ya wone nam no wonhu ne dan no kra na kampese wakwa kwuram na no na dom kase womra se badwafie no wono mo kire se ebeyanka speaker wonnare na kwanwa ne mutu mayanhu se pandaya bato no obese enya abenso na speaker se eyo eye eduba bia unu aho kire no a no wahu ne mobo wo mo ntwan ma papa yi enkwa ma de yenkodi bronya se December na ebe nti wo de wo mo ntwan ma enru December anopai eno nso ye nsema ye speaker wa boso na nkrata na fa chichu ene daily guide bokrata wa fa na nopai eno achi wasanso ade yewra Ibrahim Mahama Jumadi bi koso Watamale Senior High School sa project no wono nsa ne hye na wakwa akọ inspect ahweba bi ade na duru anopai daily guide bokrata ehune wotwe homfoni ya wode aba beto akire ebio wose 27 drug peddlers arrested. Afe womanya arms and ammunitions everyone mo ya enonso daily guide we twa samfoni e de aba beto ne krata na chi ye boso e de ama ye tiefo na ba ku bi e wo ha yewura Emmanuel Amakofi boa ne mfoni ne da ho no ana adehia wo mo wo awoya ene afa ho na nanom ahemfo ne timamufo nyina ni abresa lithium no abandada na penso enso se a wo mo ye no wo mo ye so ha mu nche mu du ntotoso dudu ne ye de be makuru no ekwa wie ya banfoforo ba yi wo se nnum wo mo ti ase enye yi enti wo mo nso asase a wo prepreja anopai daily guide obokrata wa bobi e de aba na se Sompa ye ba no enkrata ne nyina afa o se Sompa wa Kantamanto ene meboa ko Facebook na kohwe live wie adwa na wonsoso papers na de egu anim ne stories are trending na Ora Samuel Atachia eye kanesoafo a na wo hye enuma ne adansie so se wonim se NPP amanyoko no enche wo mo boaboa wo mo ho na wo mo akwakoto aba eyi panyini a wo no eba bedi wo mani mu kan na wahim franka ede ama wo mo afempinu ene aduo no wotwe abato no emu na empenifo beye num ene wo mo ayi wo muti wo manfo dodo no ade wo mo yawe na Samuel Atachia ko program bi ase ya man ne microphone so won kasa ene wo kire mu ese Ghana fo beto abayi obi a ese se wo mo di obi a sebe ferie ni die wo ne ho na wo kasa nipa tie na wo betimi aye adwuma no so de nkabom abre MPP amanyokuru de mponto abre Ghana na sa nipa kro no eye Dr. Mamudu Bawumia wo se nipa bi keka so an ene owura Kennedy Japan ne beboa ene wono na dwene maburu no ho wo se ye ne mom na de ba ko e help yin ne se sebe na no ena wakasasa asi obi a wadi aduane bone a ontimi controlling no ho saa de no so de enye suban papa esese kandini binya enti wono de wohunu ne se opanyin enya de a wobetimi aboa MPP aboa Ghana e wo kwan bia so anopai eno so stories no e trend pa na soafo ya wo hye ehumasua ensem so Haruna Idrisu nura nibufu ye pa na samu a waka nyina ne se aban betimi aboa homasua e wo man Ghana mu no wo mo ye se iPad yi ebie wo mo de beko senior high schools ahodo no wo ma cheche e de ama de suafo no na e ba research ne niam bi etete sa no a aboa wo mo na ye ne wo ma pass wo mo hwehwe mu a wo ma ye ne de na di pefe se iPad no enya de bi na nkoda no wo mo di sua wu da bi na eniema bone akonofun de efre no pornography no enoa na nkoda no wo mo de ye wo school mu ho no mtie ya de bi ye hagene wo se awofo no so wa sudie e wo enkoda ntetie mu ntie etoda ma wo mu nya adwuma no nyina emfa engu aban so eno so anopai e trende na video bi a efri wasada wura mpon baaye ya na ema bi nipa bi etu egu wo mo so eboro wo mo na ya kiremu sa wo mo bone a wo makọ ese nipa bi se wo makọwia gold e wo shop bi mu na ne ema na ye boro wo mo pa e na prosifo aso sa asem num enipa du 10 e na ya kire wo mo e wo sa asem ni mu a wo mo eboa ama ehwehwemu atimi akọnkan ya no pay eno nso ukọ online portals ahodo no a eno so eje ne home na pa eye na dom dodo no ba no dani e na ekasai wasisi wo bi betena kurom ha beka ena sesi anwuma ni ho ena oman no ye ho kire ye no kore na mo so bo ni nyina na wo mo mfa mo aban dada no eye mampani ekufu ado ne MPP wo mo ba ye yi wo ma meye hutei
ɔha wo nko a ɛna wɔn de baayɛ enti sɛsi a NDC fo aba yi ɛyɛ ade a Ghana fo nyinaa hunu sɛ wɔn mpanin John Dramani Mahama afei no wɔn ahyɛseɛ mess no a MPP fo wɔn kɔ sɛ yɛ no wɔn pepa ne nkakra na wɔn de enyuma aba na ɔmanfoɔ so etimi anya bia yɛ tissue pa ɛne ɛmabunu no wɔsi akwan ɛyɛ adeɛ baako a ɛnkɔ yie wɔ Ghana ha ɛno nti ɛna NDC fo wɔn de the big push ne baayɛ no enti akwan no emfifi mantamu mentifi do mantamu fra mantamu ɛne wɔn yɛ saa 2026 budget ya nano wɔn kɔ kenkan yɛ ɛwɔ mɛyi ɛmrase bedwam no wɔn ada na di bebree sa akwan no yɛ de ama contract deɛ MPP fo yɛ de contract ma contractors ya wɔn agye sika no a adwuma no wɔn anyɛ nanso sika no wɔn adie wɔse ɛnɛ NDC fo abɛyi ni nyinaa wɔn yi de afiri hɔ sɛ deɛ bɛyɛ a akwan no betumi adamu o na Ghana fo nso enya ɛso ɛmfaso ɛho asɛm anɔpɛ yi ɛno so trendy yie papa enti ɔbapa ensɛm ahodoɔ ni bi ɛna mabobɔbobɔ so ɛwɔ ha yi wie apam dada ho nso stories bɛ na da wɔ nim na yɛ ma Kantamanto fo hunu ne ɛkɔ so ɛwɔ ɔman ne mu yo ɛnɛ maame the catalyst deɛ anɔpɛ yi wɔde eno kunadu agyeman ne mfoni nko a na bɛto akyire no wɔ se yɛnka sɛ maame no wɔ kɔfie ndɛ afei baako bi discover biribi discover na de abɛto wa sɛ gold board wɔn ɛnneɛma wɔn wɔ abɔsoɔ ɛne figures no sɛ wɔn keka wie na wɔn nso nya adagye tena ase fa pɛn ɛto ho a wɔn keka bɔ mu a calculator da so paa nso ensipɔ nti wɔn hwɛ wɔn nneɛma yie anɔpɛ discover asɛm a wɔka ɛno no ɛno akyi adwumawura program no yɛsɛ nipa mpem du ɛnɛ wɔn mu wie yɛ ɛno nso discover yɛ wɔtwa ɛde aba abɛto akyire na ofa apoema ntam ne na afa adaji Mahmoud Bebo Baumia doctor wogusu a wo prapra yewura bran champon achi ya wono nso delegates no wo piapia bi se de adekye wo mokọ January ne de toso de duasa baako ye dibro nya wi a wo mokọ akoto aba na obenya dodo ama wo mo aba na afa anopai ne de ene no na baako ye de daily banner no ene de mame Justina din baako kanidin no ho we eye pania woda Minerals Income Investment Fund no eno na yese ye hwe mame na akwa kopie Right to Information Commission nanim se wonko yi niema bia no ni nyina ye 2024 audit report no ensem bi no wo mu a ehia no yi anopai the daily banner wo twane kakra ya wode aba beto ho afa wode mampani Njoma Mahama mfoni aba beto soro eno wode ne foto samfo yero akasela to ba force nso de ato a na wo se anopai unya the daily banner na ya hwekrata fa to so nkro ne du wo se Mahama pre-orders 1.2 billion trotuho aircraft fleet before parliamentary approval anopai krata ano na etwa ede aba yenso ye boso ede ama ye chiefo so woda ne de mampani aye ne de daada nanso emrase badwafie kura no wamunya enye ntumo eno ye de daily banner ne de a esono anopai ye boso bi ede ama ye chiefo na punch ne kasepa wo de punch ye yewura doctor wosaye wo adutwim ne mfoni ne da hai na wokọ wosono amanyokuo no titiru wa asantema mu ne na afa panin baako kasapa ye frɛ ne jataba na se wono wa hapetatakram e wo sono nhyehyɛ nyinaa mu wo hu se daeso bi a wo mo so ya akane na sono ne ano na nso obenya ano utimi begye akonwa edi free chini yensem no saa dae no sa ba mu biu ne nyinaa ye se yewro sa ye wadutwum ne bibia a wo ye no asema mpanin kofo na esan aba anopai the point there wo point eno no ya ye de ma ye tiefo a wo mutie sompa ye wo Kantamanto Accra ene fie anopai story baako nso a sesei ama ne muso manfo di ho nkomo efa eye former first lady Nana Konadu Agyeman Rawlings say bebre no akra nim se nna ye wie bibia ewo the Independence Square and then wo kofie kura na ye gya ne kwan maame no ya ye mampanyini Dada Rawlings ne konkani
ne yere a wo free mu ne ne na ye bibia de awie kura na ye ja ebusua no ekwan eti enu amra hyebedwafo nso ekae no obi aka de wonim fa ne ho na dodo na ase na oyobi a emma won na hye ma funu mu ma eba emma sitemu yedie women empowerment no a na nkwada se wo kai 31 December women's movement nkwada suku no a wo motete ye no a eno nso maami na odi mu tintimai pa on na emma me didi take away bo mo first Mami na ma udi take away from first. Ekwan be so. Sabre ne 31st December movement ma no. Won be ye so wie ye che wo mu nuane no. Na meka nkora wo mo kwohyehe nkonwa wo ho. Nti ono kora na yi ma me say wo je wo de na beje. Sabre take away bo. Take away bo ye de ma wa ni ye didi anwono mum ahaban num. Nti no de me wie na mko hurum na me dey say baby am me party me threat no. O dey take away bo na dane. Ma ohuru dey akose baby. Ayo plate. Anya sam keto. Na on say emo no na anwa wo mu nti. E kire me koye na ntete ade nafa. Okay. Yo. Nya sam keto. E na galamse ho asam no nso da so ginam. O manfo dodo na kire o madwene e de fa galamse e kon na ye kono. Ebi mu se emabunu na adwuma ni ho. Eti adwuma na eni ho nti galamse na no mobeye eti sa aban no epese wotu galamse na sede a ene won create more jobs na emabunu nya adwuma nya wunya adwuma ye de enya be free galamse site no ebi mo se enya de wo be free ho ebi sa galamse no o sika wom wo mo kro akurase ko ye galamse yi akwajeje nkrofo yerenom e wo ho oba ono bi kro oba bi wo ha na awotwe 50 cities na nikuru de man we class ho na galamse boy bi ba ye no abetu gold no wanye skade achi ya no age oba no afri ni semtia no so kra wo social effect bi wo ho eti galamse ho ekon no eno nso so edem na meka wo se wutie Sompa 106.5 FM akra na Ghana today ye dwumadie ba ko eno no edru ho a ensem a edi ahim na edi ade ncheche wo Ghana no ene ye bo ho dawuro da ya na ye bie phone lines no na modem adwen kire ababat ene de enye phone lines ene ye bebie ye be ma Kantamanto fo mo ma kire madwene ade adwen kire bia pese wo kire ede fa Ghana ho no efisa ye Ghana ho nkomo na wonso so watimi a kire wadwene ede afa ho nti ebre no so a na ye be nante mu a ye be ba mo ho na wonso dia na apese wo ka ede na ekoso wo Ghana hawo ede na apese mampanyi tie ede na apese mrahye tie ede na apese mpanifo tie wie na wodi ni nyina aba na waka ni nyina ase de be ya bibia ebetimi aye adwuma nti ebre no so a na yaye ne saa na ma ne ma ada ba bia da na meka mo se endpoint homeopathy clinic ebo ye chidom ama ye de dwumadi e fa ne Ghana today ye di wo Sompa 106.5 FM no ye de abremo se wo yare na wo pe ba bia kwa endpoint homeopathy clinic Kantamanto wan so de mema wo ha pa se wo ye bema na e low sperm count no ene se bema wo nkwamo no ahoɔden nim eti ahoɔden nim a wo yere wan hwɛ obi banyem na de na hyew eti bra endpoint na ye ma wo nuo papa bi na nom na mmemme nkwɔhyehyɛ dɛm na bɛma kantin kana wusu adan a yɛsɛ mi wo low sperm count bra na ye mu wo mpane ye ma wo nuo afa wo nsɔre no efi low sperm count na ɛkɔ high sperm count efi low sperm count na ɛkɔ high sperm count Kantamanto mema na oba say mi kunu suffer from premature ejaculation yenko chiechire mu a yesi bema woni oba etu kwan kokumase a odu nsawa mu a na bema no wasi eja oba no na ye frɛ no Mr 30 seconds Mr 1 minute ena wo ye di title we ama wo ena wo sresre wo te Kantamanto we to force ni e from Mr 30 seconds Mr 1 minute Brian point homeopathy na wo be wo se enwom a oba ne beto na nopa no wo kura be ye nwanwa efso onim se wo abo adwuma etimi sre wo a me de endpoint brɛ wo be free premature ejaculation na akɔ mature ejaculation eti be ma bia wodi oba ho agro troka asa wo tonte basa na oba no wo se da bia na oyere nu amunam na nanim bibi ntia wudi sikatu okura no wamunemu na ene ama nkoyie bra endpoint na yempeja agro ni mawo na wabɔ ni yie endpoint homeopathy clinic Dr. Dubu atene ne dom
physiotherapy ne massage nyinaa wɔyɛ wɔn deɛ the root cause of the disease no ɛna wɔtu aseɛ enti ɛno ara ne sɛ wɔbɛfrɛ no ɛwɔ 0244867068 ɛyɛ 0244867068 ɛna 0274234321 0274234321 na wɔn endpoint na hajia apam ma aduane bi ni ɛ na yɛwi a promasidon so ma nkwadaa no yam vita bi na mabɔ promasido yi deɛ mepa kyɛw sɛ wohyɛ me nsa bonkum so a mo sɛ yɛahyehyɛ tea bi wɔ hɔ obiara nkɔ no mu bi ɛyɛ free obiara nkɔ no mu bi ɛyɛ free wie na yɛbɛba enwuma no so ɛyɛ ha aberante yɛ frɛ no ɔbrempɔn yɛ ɔbrempɔn mebɛkyia ɔbrempɔn mekyia ɔbrempɔn na ɔbrempɔn na mepɛ sɛ bibusa wo ho te sɛe enti mepakyɛw ɔbrempɔn bɛma wɔno na ɔbɛnante mu a ɔbrempɔn na ho te sɛe wie yɛbɛba wo so nkyɛ efisɛ wo na wobɛkom na wakɔgye nkɔmɔ na brɛ me na magyina so akyɛ ade anɔpa yi sɛ metumi kyɛ nneɛma bɛyɛ 10 sɛ mepɛ sɛ me nneɛma na ma package wɔ hɔ no mepɛ sɛ mekyɛ bɛyɛ 10 enti no yɛ ready ɛnkyɛ wɔde microphone ne bɛba wo nkyɛn mebusa question bi na wɔ ansa na ma mo abɛyi baako nneɛma na sisi wɔ no ma menkyerɛ wo deɛ wɔm Yas toothpaste ɛwɔm Yas toothbrush ɛwɔm Twisco energy food drink ɛwɔm 7 star nso ɛwɔm wobɛnya drink wobɛnya de anɔpa wode bɛbɔ wo tea ɛna wobɛnya de wode bɛtwitwi wo se wo brush ɛwɔm enti no hyɛ ne nso saa ɛfa ma yɛn ɛnkyɛ ne yɛaba so na mmom apam ma yɛaduane bi ni ansa na yɛde papers no daily guide ne ne aka na yɛde aba na afei kantamantofoɔ akyerɛ wɔn adwene deɛ di kan na afei Twisco free anɔpa Milo free mesra mu o bibia beverage free Twisco free Twisco free Twisco free na wa bo beverage na ayɛ kama anɔpa so yɛ hot anɔpa so yɛ hot anɔpa no awia no wɔn yɛ no hot o anɔpa no na wɔn yɛ no hot na awia no wɔn yɛ no chilled oh okay eti anɔpa deɛ ɛbɛma wo hot na awia ɛma wo chilled na ayɛ fine eti apam mami aduane ni wɔ ha deɛ wo bɔ beverage so yi sɛ ebinom nkɔgye Twisco no woka yɛ ebi hwɛ hɔ a na ɔsan hwɛ ebi pɛ deɛ nkwan gu ho anɔpa yi ɛyɛ hajia special local foods ebi a wo pɛ deɛ makoda ho dɔkono papa bi a hajia special local foods wo no wo deɛ na ayɛ sɛ me deɛ no bi wo nsa dɛ nim abɔnten adidie gye sɛ fie deɛ nko a ɛne fie deɛ no na hajia yɔ enti wo hia banku abeteɛ ana fufuo wo pɛ wɔakye jollof ana fried rice wɔno fried rice ne yɛ baako bi ɛfrɛ na assorted bibia wɔ mu bi hajia na ɛyɔ hacho atomic hɔ a na gini sam ne sɛ baabia wɔ bia so wɔtumi de toa wo ɛnyɛ afei na abɛfiri kantamanto akɔ hɔ akɔdidi frɛ na delivery for no nso amfa mmerɛ wo wɔn mo no nso nyɛ deɛ ɛbɛba na nkwan abobɔ agu ho no bia 0263 0246 359921 0246 359921 na wɔn fa aduane papa bi ɛnso mo we na mame nchi ɔbrempɔn because ɔbrempɔn na ɔbɛgye bɛyɛ adwenkyere ma kyɛ mepɛ sɛ anɔpɛ yi ansa na mɛkyɛ bɛyɛ 10 bi adwoa mɛba wo so ansa ɔbrempɔn na ɛte sɛn maame aha yɛ mia metumi sɛ woayɛ guy oh yeah woayɛ guy na maba kurom yɛba kantamanto nti wakɔ krɛ bosom ne ayi ni bosom ne asama adwo ka nyame ante o fa bɛ ha ne pa na promasido se Twisco energy food drink no a wɔn mo bɛbɔ mo beverage for free na wɔn sɛ aka akra bi wɔn mo nua nsuo hyɛ no eti mo nkyɛn anɔpɛ yɛ bɛbɔ breakfast wɔn mo sɛ wɔn mo nua nsuo hyɛ no nsuo no yɛ ready a na maba na wabɛgye hot Twisco energy food drink na gu boso kama eti ene kantamanto no yaba ne papa ne so ɔbrempɔn ene no mepɛ sɛ mekyɛ adeɛ ɔho nneɛma bi na mɛmo abusa nipa bi nneɛma di nkɔmmɔ bebree maka sɛ Sompa 106.5 FM no market pa ɛno ne abɔdini yɛwɔ dɔme market Watermelon Street ɛhɔ ne yɛwɔ 17th March 2025 ɛne yɛbɛpie nkran ha yɛnya bosome nwɔtwe
Yeah, but the 21st clinic for the buyer. One by free health screening and chomo beba. Ya bed direct him on alcohol. Free health screening. Or mobile. Yen Leicester Ghana Limited. Omudi Yas toothpaste and a brush. I bet just so. You know I'm gonna buy it. Omudi Yas whitening, hairbar, and a total care. Yen Promasido. I want the Twisco energy food drink. Abba. Wamu de onga aba and wama sande yamvita akaho wamu de cowbell so wamu de akaho na ansana yebekwa no so no me hu se nipa bi gina wachi we je adwenkyere ba ko bi ma me na afei yento aso because Kantamanto no omu hye yenim yensu yabeduru enokre na mame medase ansana yeba Kantamanto no nipa yebesi wo mo so kane ewo Kantamanto na yenua akafiafobia eba no se ye bie phone lines ewa Sompa 106.5 FM Accra na wo mo fra se na homa ne to fa ho kra wetimi di super glue so na wetimi di aba na wewura mu bi sa so na awrobon kwasi boaten ono so Kantamanto Accra na afrifa ono so wo Kantamanto wo mu nyina na makọ makache na adwuma wo mo bọ no enye adwuma ketwa ne santi sebe mpanisi ye bodam a ya na ye bofrifie awrobon kwasi boaten ewo me nchen ha me ma na kwa aba na me ma no me musa ne sa so se ye ka se ye beba na yaba na ya bedu omo nchen wono ankasa ohu ne sen kwasi akwa aba ya ne masom live from Kantamanto market Accra Ghana yo abusuya nyankopon nim ne Sompa radio station a omo ba ya nkyere na omo agentre ha papa ei boy obafa ba bia Sompa awurade nyankopon na ye ne akoso agwade wade mu a mo hwe abekosi sen oh ya gimo tum papa yo sabre yo mo sha yebo ese enedu ya mbaba be piem wo Kantamanto nyankopon nim ni maba na anokwa radio station bia ba ha mba pata ba akopɛ na mo de ei mo nyina mo yosoroma mo nyina wo mo yosoroma mo giba bia hanta so mo obi twam kura hunu say yes radio station ba no kire say mo wodo ma ni papa na yenso so ye tie mo 24-hour economy yemfa mo ni agorokura yedase bebre enti akafe a efobia mo wa kire ho ma moral support na orobon kwasibu aten ono na mate ne nka no enti mame afei se bra na so na mingura mu kakra na mimusa manfo ne bi ne wono mo ne awomo ate ewo efri anapa no nsia ye hye no nsia kase na se ensam wedo adwa na afei Ghana today so a ene aduru so na sa aduru aduru so no sen na omo nso omo hu ne fa ensem wo omo ate Ghana nkomo baabi a omo te ya omo di dwa no womo so contribute massively e de ma Ghana sikasem economy no be koyi a ejina womo so sen na womo nso womo fa ne ma fa bio Sompa 106.5 FM Accra ya be pie Kantamanto no aha eye nkran no ne yam baako a ya ba be pie yen ya wa no ho afa ne yawura mfimfin ya bayi ensamu a efa ye ho ye ne ye sponsors ho ya ma me no bre so na se obusa ne ye de ato aso no eno so wo ho enti sabre de empesa meji o madwen kire kakra efa ensamu a ekoso Ghana ya obi abaso de na no tumu bie ene womo nso hawa womo famu ewo Kantamanto ha sane na wo kan se ye ko kadeshi na ebinom se womo de ateche na ha na ha de ateche ni problem no bia no womo nso wo another issue bia yenim eno nti meba wuram na me ne omanfo ne bi abo enkomo menhya se afede obi apre ekọ na chi na nso kai se me wa akyede ewo akire ma me papa me ne won kasa baba Sompa FM so me da wase your friend Mr. Ohimi Patra me pamade ewo lane 4 na we din pa your friend Kofi Aleche AK Kofi Aleche yes ade ba ko a miss say yeda masede di kan se maba moto ye nkra no ye hwe manim no mani disappoint en maba yeda masede di kan na me how I me say me MPP asem na mpese me kan kakra se oba ma me kwan ma kan dia aha me die ye mpanifo no ade a mo ye no nyame anim no kra me tia na makoma se ukoya o campaign a your campaign atem didie omunyi firim asi sabe ye call opposition no ene ma ha ye no e doso mebre na so pani bi ko gina ha na akoka wan
we kwagya waka we no we didi atem no waka we kyerɛ we ka we kyerɛ we nanso anya ne sa ne nka ye pɛ no sa ba ne sa ti ma sɛ so mo te yanka aropa ya mi kofi ya de cha mi dina me kan de me pom chopa nidie mu omia fa buo ni nidie ma ye ho na sɛ wokɔ ka wasɛm aka wasɛm obi beto ba mama obeto adan e de ama wo we yɛhwɛ na biribi atoto yie na mesrɛ ɔpanyin na no wɔkyɛ no adwene momma na agya monkyɛ nadeɛ ma me makyɛ nadeɛ deɛ mede akyɛ wɔn mo ɔberempɔmfama ne ma me deɛ ɛhyɛ mu Twisco energy food drink hyɛ mu ɛna Yas toothpaste ebi hyɛ mu Yas toothbrush baako hyɛ mu ɛna masan de 7-star Bell beverages nso hyɛ mu etu bie mu adeɛ wɔ biara yɛ wode ameda ase ɛma kunafoɔ no mo ba monhwehwɛ me baby a friend abake watentoma no ho makase Kantamanto market ha no ma mu ye kunafo me beche mo ntoma ntima line up mo ntoma no wo ho wudu ntoma no ho a oba bi te ho ye friend no abake obema baby atena ebre no so ya na ya cha ma mo kama na akoyie nti se wo wo Kantamanto ha na se wo ye oba wukunu afiri mu a ye mpese wani be ye ototonto eti enne me bansa me ba beche ntoma na etimi aboa ma ne ma akoyie di amamo na yɛhwɛ na nneɛma toto yi a yɛbɛ na ɔbrempɔn ɔmo wɔ akyira ha ne se menka nkyerɛ wo sɛ brɛ akyira ha na enti na wowie ha no a mɛmo afa akyira ha ɛnɛ Kantamantofo nti ne yɛbaeɛ eti obi ɔpɛ so ɔkasa bi yɛbɛma no kasa obi ɔpɛ so ɔkasa gye sɛ ɔkasa ɔnkasa obi apɛ sɛ wokyerɛ w'adwene biaa wobɛkyerɛ w'adwene na afa radio no so na afa social media na afa mua na mampanyini ate na we MPP ni a MPP for bete we NDC ni a NDC for bete we CPP ni a CPP for bete PNC ni a NDC one bete party bi a wodom bia say UP for aba fu frenso na wodon wo mo a say ya afrafranto say ya wosono kukuruduo say ya chiniyo ene ye be mo akonya na wo party no wakasa de a kire wo mo MPP for flag bearership yi ho na ahwa obewe ne Bawumia ana se bia Canada Japan ebewe ne ana se Brian Champon ebewe ne ana educhum ekwa ana se kwabene Japan won ekwa ana obekire mampanyini a wotie dwaso His Excellency John Dramani Mahama wono so enche one term 2028 ni owie no okwa NDC party mu no hwan na wo pese obeye flag bearer Emma party ne beka wa ha ebi musi Julius Zebra ebi si Haruna Idrusu ebi si Okujeto Ablakwa enne opportunity wo homa Kantamantofo se mo be kire mo ebi so se esi edu nketia General Mosquito eti so wo ye NDC ni a obetimi a kire wagene wo ye MPP ni a betimi a kire wagene eti sa bre de obrimpon na kwaku ampoma Kantamanto jom so mienko ene meje assemblyman ewo Kantamanto sanse se meka se mi gina won beto ama me pa nipa atwa me ho asia no nye nipa ketwa na opani wano ye omeka ma me ma opportunity no ye fa osen entwubo asia ko oton den force na meton Kantamanto any lane me dey on the streets what me look for ghost you know say you know at this the time and I fit talk to the government you know say we are suffering in our country we born grown you know say people dey on the streets. So government fix the country, you know, sir. I Ghana with there, Ghana with sir, you know, sir. I'm the true thing. No. Me want fast for any no. Aha. Oh, mo man be mame. Na orobo kwasi boaten wa ha. O se wo pentam pa. Enti me man nka na de. Orobo. Yo, every masom live from Kantamanto. Na ne mesro mampani ni se galamse o ka so betu ase. Ayo hwebuada. PTQ was a one trumutuno. Oka so betu ase afa de mama me kwan ina ye hia ina bia masa oka so betu ase tu ase me yehu ana mesre ajaje for Ghana we de mesre me ka o me de e me wonwa papa ase onipa ne de 41 ayi empeso 41 na aba ase ahwehwemu emfomso
Uhiwe mua out of 41 180 something. Osi yansa ngotu ni nyina. Hey, amemrenfia semuni. Yansa ngotu ni nyina asan. Oni para se 41 no wonfum so wom. Osi ngotu ni nyina. Mesre mi nua MPP ni no okojira ne se mo nyina. Ujina belusu momfa mom. Mo de momfa bibia o wiase. Na ncha wona afi. Galamse ne papa mahame to asie o ton. Galamse to asie afi the NDC phone e to galamse. Papa mamo. What's the set of emergency? Akufu adom famra. Set of emergency minimum say o Germany o paga o wa minimum o ontimi fama ana borobo oni yamenya adwuma obi nka bi. Onso ni Nyankopon entena ewo Kantamanto Accra. Orobo so we ye Sompa 106.5 FM Accra. Nia ye de ema wo enso eno no. Me pesa me kwase ha. Na me san ba. Mame nko ma ne ho kakra mra. Mame me mo akwa baba Sompa FM so. Yeah. Yes, sir. Oman no. Your friend me comfort. Me ton ladies t-shirt. Kantamanto de bia she. Afie de ye som say. Momo ma han shibium. Na ye nya sumudue na ye nya de ye nton ye nema. Secondary so. Yes, I galamse no mutu no. First nine to say they are bro so. Machines bebre negu ye crass na ese yensu. Se kontomre kra ye ntibini. Yes, sir ban say omon hwe mayen. Me da se pa hu papa mame hu papa yansa no wako oba no ba ko we me ba ye ene mo anto aba na mame asem beba mame mfre oba no ba ko mame ba cho efro say e fra me oba ye tiwa ba cho wo to den me ye ni tin wo Kantamanto ha na mpa cho me ha ba ko a e wo Ghana ha e ha me eni say e ye 20 pesos no enkrofo endi biem ba yen so adwuma ye no e 20 pesos 30 pesos adwuma enso wo de sesan obi a o se onje enti me pa chowa me sra ban ne se on fa ne nan si form enye sa na se 20 pesos ne 10 pesos ne fee system ne ma e be ma Ghana ha no me say ayeden pa timpa chowa me ha ba ko no ni timfo de 20 pesos ne 30 pesos na no wo moje wanye waje abro so na 50 pesos aha mo mama nko akire ha mra biansa aha de aha ya mempeso aso mama ye bebo me mama mfa kakra wa hansa yo me ba nyabotre yes first come first serve aha nti mama mfa papa yi answer. Good morning sir. Your friend is somewhere here somewhere me to ade wa ha ye kwa soro wa ye na fellowship members no wa ye bompa ma ejoi pa me ye bompa ma ejoi pa the chairman is here is nose ndi ne can say the eja ehwa no ye bompa se ma mebium chairman ewo ha ono so ye bompa ma ne de bia nti ye cassette wa nti ne can say ya mi shira mo se maba ya mi shira mo de mo ye na enkoso nti ne can say eja she ne bia no enje boko amen ye da se be pray nti ono so ne de eno no nyabotre mu nyabotre obia be kasa me ye fe me oluma wayo me ano palmo ba mo ba ha to kra na ba 1 o'clock me da ano palmo ba kra na ba 1 o'clock me kasa anti na ba 1 o'clock me na be ye ma street for no be mo na mo I said me ba na mo pese me so me kasa mo hu say ma eno ade de hwe ma me ma wo mi ansa me ma nya rivers enti edwoma de edwoma eno mate me da se munya botre obia be kasa munya botre ye fro say me de amponsa kaki pacho me kakra pese me kan honorable Kennedy Japan and honorable Atachia. You pese ma Atachia who say Kennedy Japan Ghana Donald Trump. Senator Donald Trump ama America ayi no. Sansona Kennedy Japan be ma Ghana ayi. Obi ani on mo betimi di no compare Kennedy Japan. Enti on number 1. Pia because me say me to ma bank ba ko. Mitimi to ko ba Kennedy Japan ono na be Ghana yi Obrimpon kan pese me kan Obrimpon mame nyabotre eya na mamienu bi mra ha no mo etro ma de papa mienu bi mra ha ba jo mienu bi mra ha metre ba ko metra na ba ko metra nyabotre o wa ka ma gine mame ba jo ya wa fa kire ha mame ko ma yi homa e wa mame ko me mame nchen betra se mame mo ba ko metra ha mame
mo tena se ma memfa mienu wa ha fa mienu na memfa ya na wo so ato so ha ma eya mo ma no so ma me ba ba ko be ma ba ko eya mo ma no so ma me na ya te mo kasa yie ene Kantamanto mu ntini e ba ye eti ma enti o mo tawu ofa mpa che fro say the friend me kwaku mpa che o ton den wa ha me ton kwala mpaboa e na me ma slippers mpa che Ghana eti o me dia ma say me eti awa honorable Kennedy Japan MPP delegate Mr. Muntie mi ye emra so se mo beto aba ama honorable Kennedy Japan na waba na wabebo o man Ghana efri se say adwuma ho aye din o Ghana ofa so oba ha na anu yenkola a o me yeso mo kope sojai e adwuma nti no mo wuye eti MPP delegate Mr. Mo ensada ansayem mo hwe honorable Kennedy Japan na mo nto aba ma no na Paul awa mantem no osne edikamfo ma asem yetiewa na afensu aban no enenam krom se aban no spend efi se dollar na ba form yagitum enso adeto e wo form pa enti aban yesrew enenam krom se finance minister on spend ti se no kra man spend na sika mra krom na hoto emra enipa so yadam ase mate men so me da se pa ma memfa mami na fi me na me homra mami ye fro say me de Mary pacha no kasa den kakra me de Mary otabe me so me ha kakra ne say since Kantamanto ye dwane egu kura edwane egu abrofo ne ba betwitwa nuema na o makoye bi aba nti se ye dwane afen nti aba ne hwema ye me ha no na me se ma wie mami ma memfa we ntwa to me ba cho ko me papa yi ho me bra ye ogina hoyi ma memfa ma me ntwa to na me nane mu e ma wo mo a e wo fikasie mu na wo mo nto aso ma me ye fro sen yes ba dodo na from shata o ton den me ton sa o na o shata nkrofo wa ha no me pa cho Ghana eti o me pa cho me ha kakra ne say question na odi kan busa ye na me no say yanka bibi mfa ye dwa yi ho ade bi e ha ye ne ade ba say so obi yanka no aye politics nko a eti me srawo hwe ukoye nim ha say ya ye gata bi da ho emu achoku ama emu asi nso to a na be rewra ye store nim eti e be sese mpani forma ye adom no onyi yim na enye fama ye wono nso aka ne de gata no a eno nso mame come bra yi ho afa mi nra studio na mame me pacho me ba ma ebi nso atase mienu atena so ama menyu o madwenkyere ye ria na mienu so aba no amasa Kantamanto ya ba na ne ya ba we ye Sompa 106.5 FM Accra ye gi madwenkyere anopai na ya to so mentions obani me pacho wadaruma ben mic ne mame pacho e frɛ wo sei pacho midiane afrifa we ye den wa Kantamanto wa me ye force wo adwuma na me ye la ye design la course ye yi la course ni atwitwa ni asade ebia hyehiem die ye friend enhyemu mu na mu ye la course we no na ayem no chia no anti mo combine force any a new material Kantamanto for boni ye dio e kire wadwene ma me e die na pese o kire wadwene fa ho edi kan me ma me chia edwom ha mpanifo e mode bo a omobo efa edwa we hu no so ye ni papa o ma yade etosu biom no minchia me papa ona boboache ejaako opani anadwene mu do papa a wotu no ho asi wo se wo bedi chairman ama MPP yesre delegate mumye mo no ne emfra boache ejaako mla no ma chairman ema party no oyo obi openka bomu wo pepepere yo enti delegate miemo ona boboache ejaako no ma ye chairman no ema MPP medani amemu oni free NDC nsam mpacho manfuma no enkoni mu kakra mate to de atoso biem ni say ewura mahama ye send bebre ye beti o se dollar ba fom petrol ba fom eso dollar na ba fom no memi nu mienu na ye wo efom no eka ye na ni dia he akufo ado time ni ya se dollar boarding enso ni ye to dokno 5 series and na dollar ba fom no me to dokno 5 series na ye to emo wo mo tete mo to no ye se mo aba fom ebia na me nibuchi a me ame ko no amo wo mo tete emo to no no mo te 5 series ni 7 series and na ukodwun so da ho a wa chi na si ono no usika esu akra na 10 series enti na dollar na aba fom ani fu na aba fom no me emfaso amanya ho ne dia yi enti esi wo mahama se omo se niam aba fom a wo mo mi ehu ne ye de ye hu ye wo de wo hu ho enokre mate papa won so wadwe nkyere ye ntie o yo
Dedika, midinde akafia phobia, akafia de wo frɛ Sompa papa no pa bia ye bie phone lines no a wo de akafia no abɛn mic na ma me ha ye ma yentie wadwenkyira no pa yi. Dedika, mɛtia Kantamanto. Ijadifo ni nyina ne perifo mo ha nyina. Abribia omutimi ma radio stations ne kwan mo mo ba be program to said ye monya. Mo ye wa ha yi. Abribia so bebe bia ye ya na edi omanim. Ye da se. Dedika ma mentia incoming frag bella honorable honorable Brand Echampong doctor anesa wo support Brand Echampong ho be so no na enya edi na be se Brand Echampong to frank ama MPP be papa na wo hwe enwuma wa biebie ene sende osikasa ene ne modern bo a mi ankasa me meeting no meeting no 1 e won office wo hwe ne nsem na ne ne mo de agu akwam na obedi o mane so a e be kwa MPP amagana nyina obi anwaton etitu awasem no so yo de edi kan ma me na me tia ona bobo acheja kon no so oba national chairman ena Safia Muhammad Uma organizer ena just ko du afem pon so me tia no onim Mame, ya me can say, NDC for almost check Ghana for before rough. NDC for check Ghana for before. Me call no, any communicators no. Okay, didn't you? Yeah, oh, ana as a wakuma. Obiba, hey, ena dollar come from, ena petrol come from, mame. Fair post to your tongue, hey. Oko embana e trafush no. There be ameno muku. Me kwa, me say, udu am say, ebi a ton 5 cedi or say 7 cedi and I'm so na say dollar ko pon here ahepa ma me receipt na me de ekoto bill yan en kire enti ye best NDC aban no say de ma na ana o mo kana montina o mo sa manfo abufu na dokoro even yokogare me na do tab na me 7 cedi a metimi to bidi and then meto yokogare bi a 12 cedi what you say ebi wa ha anopa se manu mutia me yetia 15 cedi and then because me yeti anopa we ya e kire me kuta 30 cedis ade tire yes e basa that dollar na ba from ene de mate me sre Ghana for say mumie yanka mum MPP special MPP mumie nyina yanka mum ne anya baako na yentu aba we free so because omo ba ma yo ma so omo ba na omo ba bi aye no ma omo ba ye no omo ka kire say Ghana for ye ba ye be boko mate be na udisini MPP and the Babema Ghana for ya hotoye mate medase meka etiefo se wutie Sompa metimi afamachi ha we mutie Sompa 106 efo nie efo famachi ya mesra we efo famachi ya ba cho ba ku meka efo huma me obrempo ma me fam ba ku bi nka ho ba ku bi mame bra oba ba ku amoma me oba ba ku be ma ba ku na mintie wo mo adwenkyere we are no agi achede Patrick Bemo achede Patrick betena se wo hama me mo yo we di ansa na efo bebe me mama mi ni kan ma me bre mic no ban ma me ye fra wo say madam Alisinya Akwa mo lane 4A me pamade e wo ho lane 4A e wo Kantamanto pamade me pa chwan okay wo A and B mo A and B esro no e B okay kom ni nyina ye A okay me pa chwan who's your friend Alice me di e shada kampa no your friend me brofo di me fans pa me your fans pa no mo nsama me fan mama Alice die na wo pese wo kire wadwene fa ho anọ pebra Sompa ya be pie Kantamanto yo dem pese me kire madwene ne se me sre aban na se omo ekofa line ne ene homa ene ba no omo niam ni nyina budget omo kire omo no omo gi omo ne dọọso nessa tax na wo kana okay enti be sre aban no omo twema afen so omo ekofa line first line no na nka omo susu nu 36 yard say 30 31 32 enu 30 into so obepam obi ade aye say 4 to be anyway say we use 6 years na and wa pam top and down line no and san wa line mu amana ye kama and san afa homa no so bi nye okay uso mo anate ye be sre aban no obuoni ani die o tie yan afa nso Kantamanto ha ye problem ne se ensuo to a ye gota yi ayemma ekwan no ho ye bre ekwan no ho Kantama asie ensuo to a you ye bre pa gota no ye sraban no
no moment timu emaye na bibia anya kama mate Alex medase moncha na de mame efo wo de transe efo memo akwa aba mami atise so waje me so de efo sire waje na no na wo yi masote se wo yire afrim oh me yire awu I think Saturday we near 3 weeks I see me yire ti wo say me hu nyina ma black nte say wo yire wu yasi abiri pa ba wani yasi abiri sumpa no matise mi tia no pa bia mi ba na matise mu tena so ko aya yi Kantamanto Kantamanto okay Kantamanto say ye be bia no efo mi di mi ni ase be ba be ka bibi o be ba ha be ka bibi efo tire wajure me yenko de ba no ma mi nchia mi so mi nchia Dr. Mahmoud Baumia onu na me efo mi ni ase hu say onu no yo bia ye de ni be tena se be tima boa yi ba ade ba ko mi pese mi kama Ghana fo nyina ti asese Toma mani NDC omu dada ni papa nya la patonya NDC to na NDC fo mu we ya mama MPP fo nko ana si ni e na bika Kantamanto NDC fo ni ha me de aha de me na se de obi transfer obu kan ko NDC Kantamanto fo mu ma ene na nsa no na omu ti bi ma mi pese obi mi pese ni pa bi betra wa akosu ya mami time just 2 minutes I would 2 minutes ko ye wie who say no me frere me be say inflation no mu ka no e wo infra na me koto bi because inflation mu story am be transit inflation about from enaga adiba ko ye ma bufu kura say Ghana omu transit omu say there guy abai papa ba Ghana bibia yefu when e catch no me see me talk osuya ba ko for 50 pesos na ban we transit mu dwama no here akosu adiba ko ye me yapra ni say NDC de bia mu de mu ba aboasem no mbeka aboasem on say wasa kofa akoko kitikiti tese omo de mboasem kwa na domama ene endi so omo kan mboasem omo kan ni pasem o eno mo kan say me I'm referring to am one omo sie no oh nti Ghana na etrasi no me pese me hu say 10 months ni NDC fuba omo nkire say omo ye lolo kwa pen ba ko de bia omo hye abo no omo hye sa nti me pese me de tu ni ni asisa akosua sa a baby na trifu can say the otra nsa oni se ni tuachia akoso atie the otra nsa oni se ni tuachia sa a me esremo mo ma dede ne nkwa fam mayen yesremo mo ma dede no enkwa fam mayen ye pamuchewo yesremo eye me pamcho medam ase mo betimi asore efo ye da ase mesre wa wie efo mo nipa ne doso ayefo NDC the otra nsa oni se ni tuachia mate ba mesrew efo ye mfansi na mesrew hu se wo kasa kasa no wadwe nkyere se bia wo kasa wo mo kam mo asem a ene de ya na nye nti mesrew omo ka bo asem a se omo ba on ba jada akofam ni nyina tuye ena oba enso no o se preko anu so ye ena we enso o se akokon mate efo enu tira mi so embo asem no mu ka no meda efo meda se mesrew obrimpon brefa nipa mienu bi na mema entrance yenko enti enti o enti nanka mpesa ma efo bo esi edu nkatie di mame ono ba no esi edu katie eyo no na efo ekwaka se NDC fo ni ha no NDC fo na Japan wo machi ha wo mo so wo wa ha na mame nhyɛ se mfiri mame ho ono so wa asɛm ka mame me mo akwa aba yeja na ye fro say yesremu ya mama dede ne nkɔfɔm na obia bɛkasa ye wo time pa obia bɛkyerɛ na dwene mama dede because mo ye dede no a kasa na ekɔ radio no so dede ne bɛsɛe no eti nyabote obia bɛkyerɛ na dwene wo bɛsɛ wo kasa nko ade a obin pɔm ye nkɔ yo mame wo se ye fro say me ba cho ye fro me amapokua o ton den wa ha me ye niti awo Kantamanto ha office le me wolentre mesre sese lolo fe ne boa ye den tamu aye papa wo ho no na mo se patro boa ye den na lolo fe no eye na so sese mo se atete patro so ofri ha kwa amasaman ya 15 cedis aka ye 7 cedis sese mo ti 15 cedis anopa wo ba 10 cedis sese dokulo omo bon 7 cedis 5 cedis
So first you about akro 3 CDs 2 CDs te say no dia we na ya eti yesre say aba no say ya beto a ya ma yani na ho no ma di ya nya che eti ya wase ya ma yani da ho ne ya papa Kennedy Japan yetimi to aba no ma no na discipline ba o ma yi mu afi say kinsu esro okofo ka junkie for na twa booma drivers I was say soldier for ti kukurom no mo ba driver for ne mate ni junkies no mo pam mo nyina firi ho ne yenya ye fa ahudie ma asam no me da se ono ne de eno no ma memfa ma abrantie so entoa so e wa ha me ba che fro say e fa we jeko o ton den wa ha me ton catapult o le 8 okay mo na mukum no ma no pacha ne pacho memeti nungwa lolifed yes 6 CDs oju adapa o mbese wa aba by wo ko wibre na ya say 10 CD only 10 CD a o fro car atwa almost 3 months mako bia me pon 4 o'clock ba fifie ahaba kwa no me ko fie 8 o'clock wibre because of mini 10 CD minya kan for chesa 6 CD e ba ansebenya biafo na me bisa say no kwa so say nungwa fe ye tum 10 CD abai atuma na say mate fo de na omode omope age 10 CD ane na ehame ane me problem ano so eye asembisa ma me ba nyabotre eja pa che fro say pa che fem makion o ton den wa ha ton belt eya kasa den kakra pa che ye ton belt me pa che Ghana eti o me pa che odede kan me nchia edwa chairman honorable baby obi ankopon inshira no de to sumi no ekoma edwa manyina daddy I say dollar ba form dollar was ro Ghana for 3 more den the woman say ye shemra na ntutu constitution no say ye nyi bi frem na efe bi shem obi a ye ne opewa ha opa magana emere 1 city eni petri mo den enti say yamfa amira anya juma de o mane be ya na be ye say obi say dollar cost so menya politics ba yen ka no krenche Ghana for empanifo na hu say sebi ye ne from the agimi enti ne omo pe na omo ye die so ono ba akofo no bedi ye ama oma na say anya na asem eni ti ye hwe leader sebi na ne adin obedwen Ghana for na Ghana etumpon because dollar ba 1 cedi ya de nipa ne be na opa ma dollar mba from na ko wona ekra ne ma ne ba oba aka say o the sense can answer na dollar ba from ti do be jan de o de beje e de hwe nipa sebi na ne adin a obesi from ama oma na de ehun ato omo enye say dollar ba from dollar ya hwe nipa obedi ni kura ma oman no na oman na de etumpon enye dollar cost dollar ba from ye penipo ne den me say me before say omumfa tumi ni ma ohene kana Japan na yenso ne hwe say de papa ba o say yenso ne hwe yenso ne hwe ya ye nya free education no yenso e papa kana Japan so hwe ne ye hu ne e dey ebeko so oman mu say be oman na trimodi fo wom hwe de efia do kro Ghana fo say ye ni leader wo ye leader ne adin a obeti form ama efi etu atwa eniti obi etimi echin border no dey o dey begu gotem emre be dey enchino say medimanu sino mesra say o man pani mahama ene pon for 8 temia o ma enipa entisi form enye office fon ko na etu abama omo wo mu si form no mu fam ran dey enya djuma enya mra no say be chi akoko obi ko wi akoko ani achi no obi ko diska yes won twetwa kakra dabi Yankopon Islamo me da se bebre ono so ne de na dwenkyere eja bra menko bra behu me bra yi ma me ye fro say pacha ye from Elizabeth Kwabua pacha o ye den wo Kantamanto ha pacha me yo tradition wo Kantamanto ha len be mu me wo len 1 na me madwen ni say aya ya mpanifo no kasa ye obi a wo party a wo na so sikadie ni do so dodo sikadie no edoso dodo eti yesra wom sikadie no mo na ma na mrafom na yeso ye wo bodua adwuma no yeso ye wo nto ye na Sompa nso de me de to aso akoso anhira na me pena sampa me pena ena nyina na me wo da ena na mabehu me pena ame enhira no ame enhira pa mo chale mama na de mama ansa na meje mama ono yan kai say 21st clinic wo mo aba me se mo mama me 21st fo aba o mo be ye free house cleaning o mo na wo manim hayai 1 2 o mo na wo ho no baby papa press ni gina no wo kwa wanim kakra bia police officer wo kwa wanim
enu ameda ase yasrawo ebi wo ha mo wodwo mo ton ade mo nya kwan ko hospital ene the hospital na to mo ye for free ko hye wo blood pressure e free ko hye sa wo diabetes e free ko hye sa wo malaria e free ko hye wo blood group e free etu obia nsore obia wo ye dwumo ton ade kakra sore bra e mo be 2 pm no no mo ko eti mesra wo bia mra 21st clinic wo mo na ye 1 and 2 no mo di nkonwa sisi wo mo nko na mo nko hwe mo mpom den e na wo ho ye ntie se obi anya komayare high blood pressure ye ne nam ha ya wawu nipa na yare hyehye ne ho wonim eti mesra mo enu ntina sompa ye ba ye ne amfansa pan ne ba ye de 21st clinic aba ye chemade ne nyina achi no ya san e de 21st clinic aba se wo me hwe mo mpom den for free to obia make sure say obekọ ekire ho mesro faye maami na afemintie adwenkyire maami mpacho e fro say mpacho me de Felicia Aboaten mpacho also ton ade wa ha na mpacho me wa ha me ton me twa bags 1134 gate 11 mpacho ye de ne ye da mo ase bebre se mama ya kwanya na ne mfese me kakakra ne say ye ne ma ye ton wa ha no bebre wo pata omo nyina wo pata so omo nyina gu kwan no ho yesi from ayenya kwan ma obia so pata wo ha ti mesre sa ban emehwe se eme woman no o mehwe se ye nipa ni nyina amra inside ni ye obia ba wa ba inside ani ya ba beto ade afi ni taso mienu ade bi ha me kakra dollar yi mo se ekofam ye konya bi ni ya de ba obi ma ni ye kakra ni ya de ba ba sesa ye de no de na da fam ye kwa mo ho no mo so abochi for so o mo so monte so nti dollar no ekofam ni fa na free kofam eno so me pese me hu me da mo ase yenso ye da ase ono so ne de ma me nti so mo ho na na ye papa yi na ma me na onso so de hawo wo kantama ne wo man na mu no ka kire ye yetinya fra wo sai pa cho ye fra me Evelyn no wo Kantamanto lane 3B office lane okay me pa cho me so me ha o kese pa ne se adava fo ni mate fo mu kuyen edu anopa eson ebo omoje na edu anwumle ebo 3 to 4 mu wodi ya wubusa driver ni mate asem kro mu miyawo eti me slaban se wo ma soja fo me hu sa driver fo mu suro police fo ni asoja fo fan to mu ti wo mu ngukrom na mu tutu sa ebuo ni ma ne ye nchiwom na me slaban so se won to cars bi megumu ma ye sa de se bro nya ye black am edu go be gina kwa anwahumra chi 5 okura wunya ka eji se wole ye bi na be fanti me so me ha opano me dance Evelyn ene ye mintie opanyi wonso so wo ha ene say mo mama Evelyn achede ba ko ma me da etiefo nyina ase wie ye frame me Isaac na dodo na frame me Ike me ton paboa e wo gate 11 empaboa be na aton me ton Sanders okay na mpese me hwese ye sure na kama to bia ma me kunu okay ye nkwe na me so ma desre ba ko a me de to o man pani ne mpanifo enim ene se si dollar abafom obia di nani e kire Kantamanto ase baze nipa e wo Accra ase no o ma e ma Kantamanto ase meka se ebe nipa kakra na meka se Kantamanto de ya Accra na Accra ye Kantamanto obia so ba no a ohu eniema dollar na call from yere akofo enti e besre aban ni se eniema no o ma ekra ne ma no ede ba no oni wo mu enhia no no yere enkasa na se de onu aban na ati dollar no so no importers no ntimi yere enti ne ma no so se de be ya ene ma no pa market mu ase yare ebe kofom second ebiem so mesre so eye ka edru ehu enwumra ehu asem nso sesi edru enwumra ubetime gina abon kinswe ananse graphic ubetime gina on ma ebeba 8 na wunya aka mate edru okra ubisa asem on fiu enso ma na edru anopa omlodi ede ba a police phone na sebe omugina krom sesi an enya de a omo forso driver for enemies for no enti besa by say omo soldiers megum me gidi says baby soldiers for 10 ejina say soldiers for 3 bejina no ma
deɛ kɔ so a ɛnyɛ biara obiara ebe de o eyi nti ebe sɛ aban ne sɛ ɔmo soldiers fɔ yɛrɛ ɛmra bɔnten duro nwumire asɛ deɛ ebe a ɛkɔ buro nyɛ ho yɛrɛ ebe ha metro mass pipɔtɔ mu tie mesoro ntientiam na obi foforɔ mmra na dwumadie no dɔɔso sesi a yɛhu metro mass ɛwɔ kurom biem ɔmo paki metro mass ne nyinaa yɛrɛ ɛnyɛ hwee nti ebe di buro nyɛ ebe srɛ metro mass mpanyinfoɔ sɛ ɔmo aka asen yɛrɛ ɛmra kurom ɛmɛyɛ adwuma sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɔmanfo nwɛrɛ ɛbɛtɔ hɔ mu eduro nwumire a sɛdeɛ yɛbrɛ ka ho ansa ne akɔ fie no ɛnyɛ asanketewa enti ɛbɛsɛ aba ne mpanyinfoɔ sɛ ɔmo nto ɔmo nyɛ hwɛ ɛhɔ nso ɛbɛda mo ase. oyo mepatɔ meda ase manyi dadi adwenkyerɛ na ɛma akunafoɔ no bi aba yɛkyɛ ɔma deɛ yɛkyɛ ɔmo ntoma na me ne ɔmo nkasa papa mepatɔ yɛfrɛ wo sɛ dadi pàjọ yɛfrɛ me nana bonsu mpatɔ woyɛ deɛ wɔ kantamantoa mepam adeɛ wɔ lenwa yɛ adeɛ mode speaker no asiɛ no baabi yɛ hɔ naa woapam adeɛ bɛyɛ mfie sɛn akyɛ saa akyɛ koraa from 90 ka me nyinaa na mepam na ɛneɛ woapam adeɛ bɛboro 40 years o dadi wadwenkyerɛ ne sɛn madwenkyerɛ ne sɛ sisi a medam ase paa na mmom deɛ mode speaker no asiɛ no meka sɛ mo anhame a yaha o mo anhame paa maso kora yɛ asi fa kyɛ yɛyɛ ne nko a dade yɛyɛ ne nko a wayɛ ɛyɛ ne nko a ɛyɛ ne nko a nti fa kyɛ yɛ mesrɛ mo ara nea mode aba ha no ɛyɛ paa yɛda ase ya stations no mo board no mente sɛ ebi wɔ ahafomam sompa ebi wɔ nkranza etakyi ma ebi wɔ hɔ ɛhɔ yɛ bono me ka ahafo ahafo no wɔka dɔma yɛ bono esunya yɛ bono ɛn ɔagɔ so wopɛ gɔ so ɛne yɛbɛhwɛ okay yɛte dade yɛbɛyɛ ho adwuma nea mesrɛ mo an sɛ baabi a motra okay mo mpa yɛ ma yɛ ne a yɛwɔ kantamantoa no okay ɛgya hyehyɛ nti okay ɛmu mea mete hɔ no mu yi mesrɛ wo sɛ sisi a ne fa sɛ aha no hyehyɛ no me nneɛma bi ɛkɛm paa kurɔmfo bi wia machine sisi a wobi na de biara mam sɛ menyɛ ti sɛ nka mɔbɛn mo bɛtumi aboa me na nka moma machine bi anka mɛde mo ase paa yɛma machine wɔ ho yɛte momɔ nsɛm dade si yɛma ne machine yɛte yɛda ase maabi o mɛsi mɛda ase momɔ mo nsɛm no momɔ mo nsɛm no dade patwɔ fa kyerɛ ha ma me yɛda ase paa ma mebra momienu mommra wie ma me montena ase ma me yo wie sɛdeɛ yɛkae sɛ yɛaba kantamanto ha yi yɛka sɛ woyɛ ɔbaa kunani a wo kuna firi mu nko adeɛ a bra mɛkyɛ wo ntoma mmienu bi aba na makyɛ wɔ mo ntoma mpɛ sɛ me ne wɔ mo twetwe nkɔma me ne yɛfrɛ wo sɛ ma mehwɛ ntoma a mede ma wɔ ma mehwɛ wedeɛ yɛ kama bɔna yiyɛ w'ani ate dodo gye a na yɛfrɛ wo sɛ a bakyɛ bra w'anim kakra ma me na ɛyɛ nte ma Elizabeth yɛfrɛ wo Elizabeth wo kunu wuyɛ adi mfie bɛɛ sɛ 5 years na wo ne ne wɔ ma nkɔdaa mmienu sɛ sɛ nko a na wohyɛ wɔ mu abrabɔ mu te sɛn abrabɔ mu adin na yɛ ɛyɛ wɔ ho na 5 years no wobɛsan ware biem anaa ɛyɛ awurade pɛdeɛ a sɛ mehyɛ wa woyɛ yango yo ɛntoma asompa akra ade akyɛ wo ideɛ na wobɛka de afa ho yɛda ase yo maame mepatwɛ ɛntoma a wo nso nyaeɛ nie w'ani ate ɛfɛ woana yiyɛ maame na wo kunu wuyɛ mfie sɛ ni last year yɛ a yɛsrɛ mo yɛ a moma dede ne nkɔ fam ma yɛwae yɛde studio na bɛsi dwom deɛ nanso ɛyɛ a moma dede ne nkɔ fam last year yɛ a ɛna wo kunu firi mu moware mfie sɛn ɛyɛ a monkasa ngu mike ne mu ma me ɛkɔ 30 years mo worry almost 30 years wona ne wɔ map dodo sɛn mo wo tu ɔma nyini ne sɛ de wo nware biem saa ohu na obi ka sɛ wo nyini bia o
yo mame e dey na be ka che Sompa ntuma e se fa kodi broni yo na mo aka yaka ne ye ba akopam de abo de be pam ho me ba cho e ye hu abrantie mame oba ma de o de be pam mate ye da se mo fanfa machi ha mo fanfa machi ha mo bon sem ma ye mame nu mo ba ku nsumie oba pabra muntwa ni nyina David twani nyina wonam machi pra nya hwe aye jom mame na te say brema by Mike na mame yo na your friend say Abigail oba ne ho ofe na onimu nyansa na o wa dwempa o so wa dwempa obrimpon woni nkrofo no kasa nkofo mame na wukuru wu ebreben 15 years oja nkwala say nkwala 4 na last one sabre na wukuru free no anya say no anya 4 years ti one wa hye wo mo a omo nkwala no wote say o manyini e ba cho e kasagu mic mame say o manyini na abrabo mo odin na abra be ma ne free mo no se me kase to oba bia ne kunu awufo because we dey 15 years on two experience me kase to oba bia ne kunu awu na odi awreho ade na obeka kire no ni se on so bu na nyame wo ho oba hwe obe on hye ne ho den on hye ne ho nyame be hwe o nyame be hye nkwala no mame ye da ase mame mpacho na ye frɛ wo sei mame ho ntuma na afa ye no ye frɛ me mata wani ate efe yo me da ase mata yo mame na ayi wukuru ye mfie sei ni me mpacho 15 years ni 15 years oje na nkwala wom na umu yedo do say they say the all free mu na last one na say no 8 years they say ni say the one wo mu nyina nyinyine o free mu no na abrabo mu ti say na ede ho na ede o free mu kra 3 years na ha hye ma me ne ma nyina sa hye 3 years na Kantamanto ha hye ma ne ma nyina sa hye tina ne ma mu ye den pa na so nyame adom okro mu ayeyi yo oba bi wo ha ne kunu wu a na brabo nyina ba wieye ba wo de wuti obi kura wo won kasa wo ye oba kunani wan ye kama wo skin fefe wutiri kama e de na atimi abo mo timi tina wo na so 15 years ni me de me hu to nyame so o de hu to nyame so na nyankopon so adi abo ame ono so adi abo me hwe me hu ye me nya basabasa onya basabasa nyame ani nya wa ya ama nyame ya ama na ma me wo ba ware biem me pa cho de bi adentia manyini mame na se wutie wo je da nyini sa o 50 years baby am edru die baby odru die woni pese obi abehaw e na fe na be yaduane mame e na be sibi die mame oba bi a wo ye kunani a wo tie wo no e die na wo be ka de hye ne nkran bra na ba mu abu na ye ne se na me die mi kuna wu no otete obi edi a minimum oba bi a ne kuna wu 10 years ni still oda so di awreho a ontimi nsi ne dadam e ma bi o mote sa na die na wo be ka kire wo de ma ka kire o mo ane se wusu kwesi den kra be ma no wo okọ enti de obeya se wo do ho betu nyankopon so na wo oba no wo besi nkete ni wo gina ma wo ho se wo gina ma wo ho a nyankopon so be hu mo bone wo pe bi ode be obeya mo ko so ma so ahwe wo hu se ekoyie de atwa to okra no emma omu de omu kunu no te ase no omu wo omu kunu wo omu ho no obi wa be ma wo no ho a onkrokro no na wagya na afa wawu awie no na nka me kunu te ase a nka me krokro se oba bi onu su kunu wo te se me eni wo mo maka edi afutuo na ade be ma ye na ye wo bie no ya hwe omu yie de na ade be ma ye afutuo a me de be ma omu ni se wo kunu ho aso wo kunu mu yie na kunu wo eya so wo ka se wo di ekira wo be so ama wo tirate enti so wo kunu mu ye se de etie bia so ni mu yie se eyo se nyo because nyankopon so oba wo ye be ma bo afo enti se be ma ni ko no anya bia wo so boa no na wo boa no e be ye se ne na me boa me kunu no enti na nyankopon aye me sa wa ya wo sa no enti de meka ni se wo kunu na se nya boa no na fa mpa ibo time echi na be ye me pacho mo nsema ye ma me ye da ase mami ye da ase pa ye da ase mami nyame nhira o mami ntuma wo fa jai ontuma na efe sa we de papa bi opam so be fata o nyame nhira me nso me da ase pa
wie yɛbɛgye adwenkyerɛ wie yɛde akunafo no fam ne yɛde adwenkyerɛ fam na yɛde nneɛma fam ne yɛde Ghana fam ɔbapa ladies first etu oba de mɛma ne mfa ade pɛ ba ne yagye patro ne yɛfrɛ wo sɛ patro yɛfrɛ me Rita ya kasagu mic ni mama wie Rita dia na apesa wo kyerɛ wadwene fa ho anopa yi me patro pesa me kasa sɛ sesi alolo fe na edu enwumbre bia na o ma ablekuma o mo je 15 cedis manya 15 cedis I say 7 cedis 50 pesos enti sesi ano me ka champion-fo ne sɛ gas na access no wo mo nhye na o mo nya ni yie na o mo fem begu mu ma he na edu enwumbre a ye bre nti no ne wo hawo me patro okay wie Kantamanto ye den wa ha me patro me ton force who ton force be na to na ma he ma be pe bia to me ton office trousers skirt adwa wei was what ton office trousers any office skirt me baba ko ye fa na adwa sare was here no ba Kantamanto with agenda or per office trousers ni blazers nti any skirt kan wo de obeba wo hye hefa wo len sen lane 3 ye nyina ye beba ne abepe bi ahye obapa me da se be me na mpacho ye fa wo sei patro ye fa me nana se belma nana se bema wo su wo len he me wo lane 10 wo ho na wo ton de ye wa ha patro me ton Lacoste t-shirt me ana me design me t-shirt ye ton one na wo design wo t-shirt ye fa en twashemfo mo na mo fa force de no na mo fa original material na mo ye ni yie abrofo na ya na etola bia om de mpane ne entokro di da ho be ba mo de mo ye ni yie ma ni gina na ma ne akoye o ba na sen ka wo t-shirt ba ko be kire me akosu afa che me kwasa aba me ba cha wadwen kira wo di tudwa ne se me wadwen kira me kire won se ye kan bibi se lolo fe me hu ni say abani na ama ye kwan ma say ameti fo ne driver fo ne yes because o ma etimi ye o metro mass ye wo STC ye sa wo alolo ade na STC na ye dada ye mfa megum say ye mfa nya tro to say akra tu nsanwam akra tu kasoa cars dada no enne metimi abo transport bi din wo ha kire wa onese a wo ko on ma benya STC cars be 100 egu om ya di mu a ye se wo mato adentina wo se basa anti wo de wo kan se STC buses na ye dada ko mo fanya trotro ka ye dada etimi ye trotro ma ne ye yie esu betimi a chama metro mass ne alolofo se munyingu mu cars ne so because mo na mo run town no e ma passengers ne adwumayefo ko bantem enti nka wo che STC ni gu om so a de ye dada no because ma hu se STC no emla wo hu se edi 2 years ya cars na ye dada e wo se mo kotofo furo begum na 2 years no mudi si baabi an se mo ton ma transport company onu anya sika ko kra ne bus ya begu kro mu na ba sa STC bus asa de amawom because of party binti because senke ye bodin anka ye betimi abodin a kire den time MPP ko de buses ne ema awom egu om ya de mu sesi am no kasa abeko egu ho no enti ye de besra ban no se yabo mate for akra on be ye won na de ne car wo se wo kɔ ha untimi mu no ofri do me eba akra no wo se wo kɔ achimota oduru achimota obi asi o untimi nya hwe ona ye ne car no asa lo otu fufuru a emfa wo ho enti aban ni ma trotro metro mass any STC any lolo ebo sesi o ma pon adenti na ebo sesi a wo pon ade no se enra ni trotro cars ya enra ni trotro ebo sesi a se o ma pon sesi afa na Kantamanto so ye betu gate ma ye nyina ye pie enti ye besre ana de etosu mienu a medi wie kra ne se akosua mobile sensu oto ya nka ni mu ha mu ntimi nfa anka ntimi nfa ho gata ni nyina mu asisi Ghana ene bola ama krom bon kan bola ye hu TV so abrochire about anadu 12 ya besisa ade abeche obeba dwuma bola bia ni krom ade na ban tina ma bola sacred na kwame nkroma sacred adane bola enkroma sacred ade ntina wo se basa ntimi de me how ye bola ne ka trotron ade ye besre dollar nso abafo mo a omo me ehu oye botom apututu no edoso omo me ehu dollar we brofo na doso adoso ye pene wo ye botom ankasa mate be me na omo ko school ni duru akira na to kro no ye ya nko school ye nyansa e di bebu oman no ka eso
but ya dia put to you ntino na o ma fa go school yenyansa aka fie mate me da se pa wadwenkyira wode abanti won de wo kan se STC aye dada no ai mama ejom nti eye ai STC aye dada no ya momoden a se aha ye de be trotro ye de trotro be boa me ka atiefo se wotie Sompa 106.5 FM akra ene Kantamanto market ene ye wo ya ba Kantamanto dwom ya ji o ma dwenkyire o my Ghana mpumtuo ne kanko ye papa enu okọ ba bi na mo twen ne ba mame 1 minute pe wate brejina machi ha mame be me na o se obi kire na dwiri bi one ne nya dwene bra efa ayi trotro driver ne taxis no ono de omo pe na omo wo se woni ne nya dwene se trotro driver no de o pe na ode ne car ne woni abre wo ha woni sei le pacho ebusanfo ye shamo mu ni akwaba ye je so le pacho e from Senegal yes wo wa Kantamanto a me wo TS wo TS yes okay pacho ma don chire kakre bia ni se oman mu ye wo mra oman mu untimi nka se wo ye kaona de oman ahihye no omfanya adwuma ene se nankasa na kana ngenya police enya ye kan se military bia ana se enya we in court system bia o Ghana ha oman ahihye mra ofanko baro na mete Lord Fair, ufu ofanko baro eba we Accra Central 650 pesos utu mfa ka ma mbesi won ka se o kwa atimota abra wonim se kai eko Accra no loadu from we ofanko baro no asi wa atimota no asi atimota no aje 5 cities the same car now team no wasa be see was circle no wasa do 5 cities the same car now wasa team no wasa load no wasa be see Accra no aje wade 35 yenya ne sa obebi a ba me maju nche ne se nka mesra aban ne se sa ayalolo bass no komu omunye adwuma no omumpon anyumbre 12 omu sa ensem na no mo ka 24 hours we 24 hour economy no omunye such a way say se as a so pon yumbe na ukokodina e kan say koko board animu a unya car straight unya car fan ko barrier ubetu 10 cities last week ya fu bi 15 cities ana oje ye edukosi wo ofan ko barrier wrong je me mesra na say nka ya lolo bass ko monpon yumbe be 12 okay omumra na shift nti say anopa etima bass na nya adwuma so ni enya mo kra what I say ko say menu no but they no ka say una odi o kan say yenye ne sawo babia yen hye wo mo se sa wo de ba Accra na de ba Accra wuntimi nsi nipa no wa chimota isem kan na wutim na wotua ba besi of we atimota na wotua 5 cities no asa de besi cycle no asa tua na 5 cities no asa besi no asa ba besi wa no ade 35 and so straight car is 6 cities 50%. Umna bedu Accra Central no wotua 13 cities 50%. na wo ba problem there say na beto mate be me na me da say your point me pa cho mo na gift bi ma no ma me why me da 21st clinic for wo soro ho koye free house screening ye ma me nom ye papa nom me nua me ma nom me kunu nom obia nko 21st clinic ko show wo blood pressure Twisco for mo ye ready amon kan kire me no mo magi tea no Promasido mo ye ready amon kan kire me o ma ye ready mesra mo Promasido so ma Twisco energy food drink akwaji bi for free and na 21st clinic nso wo soro ho mesra wo ma me ko show blood pressure o tom what if I ko saa wo nko hospital Sompa at the hospital na brew eti obia nko o ma ba nurses doctors o mugu ho ma me ne afra wo say o oba my ha munka Mike wo say me kasagu Mike nti na ha temene no etu so kasagum ya fra wo say edin a ye de fra mo ha ye insira maame insira maame me so mi wo ba ketewa bi ye fra ni insira me pa cho me so ma say ni say me ye alteration we alteration trousers pam office skirt no okay na say me fa say be 2 years ni eno na ye pam ma school for the co school ni ade but you say they say aban ma school mu ofo na omo san pam nti yen abata for na ye sa alteration ye ba ye nya dwuma ni bi nye eno school uniform no na na skirt office skirt na na pam school for they say as abata ye ba ye nya dwuma bi enye ye tete wo sa na ye san ko fie nti me so ye eno so ye ade a me so ha me pa okay yo me da say be me na me so mo ma na gift bi ma me ba cho ne frɛ wo say me pa cho e frɛ me kwasi tinkran kwasi tinkran yo wo ye de wa Kantamanto a me pa cho me ni team wo lane 3 wo ye ni team lane 3 wo ha wo ne say me pa cho me ha wo ni na ye MPP for mpanifo omo nya dey omo kasa no omo kasa yi de bia omo kasa ntwi na we di we atam me pa cho omo nya sa de no
na yɛn nyinaa yɛn na sɛ party na timi ayɛ one ma bi ko mo mpanifo na so mo ko mpanifo ni nyinaa nyɛ baako na ɔmo nka mom ɛnyɛ saa de a ɛbɛtɔ position akyɛ okay asese meme masɛm nyinaa ne sɛ ɔmo nto abama Kennedy Japan ɔno na bɛtimi di nnwuma ba abɛboa yɛ ɔmo nto ma Kennedy Japan ho mate me da se we papa na mpacho e fra wo sɛ ɛnkyɛ obrimpɔn bɛfa akyire hɔ obrimpɔn fa akyire hɔ na wakɔte wɔn a wɔn akyire hɔ no se wɔn mmra enti mefa akunafoɔ no kakraa bi a maame yɛ wɔ hampo deda yɛ wɔ ha deda papa and ti bi obi ametra sesese ya me nso yɛ okurani bɛ ma nso a me pa cho okurani bɛ ma deɛ ade na Ghana sɛ wo yɛ okurani bɛ ma wo ka ho mo pe kurafo ma asen ai efi sɛ mo hu oden se yɛ the fact ai se ma kra wo ska sen me Dabi ante na tem bi asori onyine ya se okurafo ba ai emanu deɛ ɔmo mmerenti ɛyɛ ayɛ se ɛboa wo damase me am ayɛ ni nyame onhyira mo amen ɔdɔ a mo de ababie wɔ Kantamanto ha yɛ da se emodu yɛ da se the first question is say Ghana say no baby a yɛwɔ no emu ayɛ den Ghana mo ayɛ we buy no ɔse dollars aba fam IMF ɛwɔ ne wɔn ɛsɛ sika na aban dada ni jagu hɔ no a wɔn abɛfa wɔn tugu system no mu no ebeduru baabi no ɔman ne ho bɛkyerɛ wɔn because ɔman bi a reservoir yɛ jagu hɔ na sɛ yareɛ bi ba sɛbi yakɔ pɛgya sɛ sika no aban yi baa yɛ ɔnfɔ so sɛ ɛkwan koraa ɔbɛyɛ contractors ontua wɔn ka every month biara na sika aban dada ni gye ɔno na wayi $1 million na ɔde abɛgum sɛdeɛ dollars no ɛbɛba fam ama ɔman ni system no mu ayɛ den sɛ wotɔn ade ayɛ mpa yɛda ase sɛ ne bɛyɛ obiara obi mo mpɛ sɛ ɔmo kyerɛ yɛda ase paa daddy ha mo yɛda ase bɛmɛ na wie mepacho yɛfrɛ wo sɛ yɛ mo nkasa ngu mic no ma me yɛfrɛ wo kɔbi meka atiefoɔ sɛ wotie Sompa 106.5 FM from Kantamanto live edwane mfimfin paa ɛna yɛ live ti radio so na wotie a Facebook na wotie a yɛde fi Kantamanto market ɔbɛni mitie o me pacho loro fair no problem ene eka loro fair no me ba na me nkyerɛ ade to ha to techi ni age 10 cedi aha ekɔ techi 10 cedi 10 cedi me srɛw aban no wonye bibi mfa ho ma yɛ okay aban no to ha to 10 techi he ya ni age 10 cedi 10 cedi edo nwumla problem pa ye famu no anya asem ketwa okay nti aban wonye bibi mfa ho ma yɛ pa mate me opanyi sabo udin bi ye ni mo dada nso yo ewie mpacho efrem orobon live from Kantamanto me sremo a me baya makasa dada me nkasa biem na emom ufiri ha ekɔ ball aso a ba bi edi konkonte ne ayi hɔ no bidie no ma hyehyɛ bidie no a na kɔpem wɔ no ama bidie no nyina dwiri nyankopɔn ko a nipa gyina hɔ a anka ne bɛte awerɛhosɛm empanifo nkɔhwɛ na bidie no mo hyehyɛ no bebree yɛn reporto and bibie be hu no yɛde to dwa yɛsrɛ mo a ball aso ba bi ehu muwa hɔ no ba bi ehu muwa hɔ no medam ase masɛm wa no makosua yo mate medase pi me fa kunafo no kakra bi na afa obrempon wasomo e wo ho kunafo no de na mentimi ne wo nkasa pi me bo maba so wo moden bo maame na me ba cho ye fra wo sei na na ekwia yo maame wukuru wu ye mfie se ni be 6 months ni abuso me nsia oh eni se wedi enchen na wo ne wo masai na me no ma me ensa ene se nkura na nyini ma o magini ketwa no wo na nyansai o bet say 25 years oh okay ene Sompa ye che won tumade na wo ka kire Sompa akra nyame hram amen nyame hram pa na odo amoyi a kire ye amen Kantamanto hye ya mo boa ye that masa abua kunafo a nyame hram wate ya da se amen o Sompa nso da se demu kama mame na wo so fra wo sei Felix Konadu mami ukunu free mu mfie se ni ni kun wi no be any 15 years 15 years November ya 15 years
Okay. Na mami na one ne won kwada dodo say. Ye won kwala and 9. They say na ofiri mu na keto na nya say. Ofiri mu na keto na nya 12 years. Na ne no onimu abakakra. Say nkura no wote say. Kwala no ye. O manyini kama. Ene sompa entuma be na we ye mame he ntuma ye fe. Ah, ye da se. Amino. Wie. Na mama cheche ye ntuma. Ah. Nyame hira na da fie bia mama ye sa amaye. Amino. Ye sa amaye sa amaye. Ye da se. Mama ye ha ye wo odwom ha ne se. Se wo ama ade enji wo fu abre lights. Edwom ha se ye nsanka light no. Ye mpata ni mo ye hyehyehye. Enti ye sramu mo so samo be boa ye. Na samo de light na be tuma ma ye ya. Na ye so ye ho ato ye ya. Ye be dam ase. Like money light was subs. Light, ye ho hyehyehye ya. Esika fo no mo watumi agibi. Na ye hia fo ne de. Ye ntumi de light ni bi. But wo ma be bo ma ye. Enya light. Munya light no. Ye sramu, wo ma ye light. Na ye so ye ho nto ye. Oh, ma me ye da se wa kan aban tie Kantamanto chairman so watie ene wo mo hwedwade gutafo nso ate nti ma me me dia ya na nka me ma no ntoma o me dia be ma wo ye kunani de wido wade ka me ma no ntoma na den wo ma wo ntoma papa ne fra wo sai ba cho be ha kasagu mic ni mo se de me kan me die me ba cho ne fra wo sai Emmanuel J ba cho wo yire firi mu ana wa firi mu be sai enyem fie be say ana fie me oh enyi se nche na na one ne won kola say no 5 ketu wo mu say ketu wo mu 25 years oh when ye say we di o mu nyina we di say we di o ngare biem david o say daddy na nyi so no ba cho be ha daddy nyi so di e wuti so nya kakra Oyire Obano. Oyare 17 years. It was 17 years na yede na na utimisha no. Na me kofa obi a ohwe no. E hye no fie. Ade na yare ben. Oh. Any daddy wa bre. En Obana da ho 17 years. En na watena no ho ahye no. Ti wana na ujare na na. Oh. And ye sent me a mount to me. Oh, moments and mano. And your man, Bama be a crank over Johnny Ajao. A Kenya 2 years in Johnny Ajao. I not that the Atsna were here 17 years. Asha no one copim so free moon. And to mano and to my bacope. Miss Romofa Bacon count. Because a moments. Ah, hey, were you yare 17 years? What none one copim so free moon. Missy Bama be and Kabusumi Siana or say, was a side chicken chain. And Nubusumi Siakra, no a Jow Hoko. Daddy Yamishra Wate. Now, Oman Quadano Yan Shramau. Who see you 2 weeks in here. Oh, a dear now the Befil Yerepa. Daddy Kanku Mike, my dear now the Befil Yerepa. I didn't have the Befinipa. No, your baby and who you or Brennan wants say. Oh, what mean unyai mu? Na daddy wedi enka mani nsawo. Enti send you 17 years in ya went me na na meboa. No what na 17 years. Hey, daddy, nyame nhira wo ahoden. Enye izo, wo yiri da ho. Wuntimi nkwa so. Na wu jare no. Wusu wudi huni won kwa bonten me meme yo mugina ha me nyini so mbetimi aye me nyini se mu betimi aye wo mu so mbetimi me meme yo mugina ha yi se wu nkwa kwan so a pam si wonu wontimi nye pa 17 years na ne ho nka oba Daddy, nyame nhyira eti mama o ma chewo ntoma ba ko aka ho no nyame man kola no enye yie na nkoda no mehyawo na mo akoma ntowo yam wo so wa hyew hu yie pa wanya mfie sai Sompa
when you know so be one because I be 50 years so daddy wash on ye nyame nhyira me so mama mun say mother di bra wa sorry mama nsem e da se daddy e da se wo how be a person wo kan wan sama na kantamantoa oni how be a daddy e da se nyame nhyira mama mun say ma no yeah obrempon nana mame obrempon nana mame na wugina he me gina honorable lane aye any somuwe 30 minutes ya wo de afa me da se na honorable lane ha no mame say mampe sojafoɔ ne policefoɔ ne bi amrɛ me wa ha policefoɔ me srɛ mo ba ko honorable lane homa me say de nipa na bu me so o se nipa bu ne so wo ho nti we de wo ya police officer ba ko honorable lane na on hwa no so ntisa one sha ya je eyi mic na ekuta no no o ma je brad ya boni trim wa ma na nka say obi bu fu no aje mic na ya bo trim okay e jo brempo police officer ba ko banti kasa me da say opani your first saying a friend or team best o no o ton den wo kantamanto ha me winter jacket mo gate 7 ho winter jacket pacho ma yenti o dia me ka kire amanfo no say ana wo mu ofie say kantamanto dwa na ya shop no ahanom no edwana ya bie mo ba mo mle dwom ankasa meto ade mo mle edwom emeto ade kantamanto obi a wo kwan no bia no obi on kwan no bia wo muduru ha amafo ba wo muduru mo se edwa no ene manim but edwa no emo e clean bibia o to mo ba mo mle edwom inside ankasa na mo mle meto ade medamase me so medase pa ofa papa we wadi machi be se ebro wan na nie eno o sha ase di machi papa for saying Bidindi kwasi ajekum dodo Bidindi kwasi ajekum dodo na afre me tema me how me ton track suit ma patem na me ten 11:15 yes akutia me patem me kasa nya na o tie na o je ho enti me kasa no hello me how ni say o ma ga na yatimu no sisi enoma bebre enkoye first the me dikaka MPP because me MPP ni pa na me how kese pa no say MPP for ama amu take flag bearer position no me say obenya abotre the tosu me no delegate for na ye koto amokoto aba ayi flag bearer a obedi MPP anim no me sawo samudwi MPP ho na mudwi omaga na ho se omaga na betumpo dia mesremo monto abane ma Kennedy ohene e Japan because ono onya krawa ye bi wa biebie nwuma bebre manipa ebi eye mi de me nka ono na dwuma ye enfe enkondam obi de ama mo dia 5 for no mi hu se obi eye bibi ama ebo omaga na but oye bibi da bi de mi hu but ono no de me hu ama mani angubi mamati ebi me say no me ka asem kakra a kire ohene Japan oba ha be promise yen say oba man light post bi ni adade ye hwe anim ye twen no ye du say ono obeye the toso ni say omaga na aban foforo ya wabai parliament for no tama ye say ye tu bibi lithium e de aboa omaga na lithium omaga na amukọ parliament last parliament amukọ ya foforo abai ye say amukọ sia no MP Ghana for the 10%. Oman Ghana sisi oban foforo dia abai ye say ye 5%. Adai oman ye dwe ko ye chia na say ye dwe ba yanim. Mesremo oman pedifo mo fa no oman tutu ye. Mo si dollar kran so abefom. Enso no man ye ton ye hu. Mesremo ama mo wofi a mo tie Sompa FM no. Ye sre ye wo Kantamanto. Kantamanto no etwa bebre etwa wahia. But wuro ma busa say Kantamanto no ewo he. Anu ni baby a Sompa for ya ba mo ye ni mo edi ensa woso yi mesremo medamase ensem bebre ho ye be san afremo ni ma tati akasa ensem bebre mesem medamase me so medase pa anti ono so ne de eno no papa yi se mama na nkasa anhwa oni president no kra ebetimi e de abani mo ofa ifro say pacho frame Bismarck dodo na frame obesi wo ton den wa ha me pacho me ton shirt nso wo na bulen mu ha ya na me wo me so masema me kan say
amafo bebree di nkan aka but you say baby a otonfo bo ho pe no na se che se o hia no ya ka do ba fo ya sema ni mate fo ya sema aka ye se aka biem kasapa fo ba ha ye kan ya nkosi aga adom ba ha ye kan ya nkosi aga na osompa de yenim se mo ba be som ye pa enti we die ye lasawa ane ye de tumani mu lolo fe no wa sema ya kan no monye na mo ka bibi te aban no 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 so enye bibi mfa ho mate ni keke etimi ka se odoko 7 cd abra eje 45 4 cd 50 pesos ni edimirika ni yefo ade wanfo a wo da ha ka ni sha ozo beton ade wo ton be 50 Ghana pe waji we ade tia wo sabe ba wo di beto fie enti ya bo pe yenim se mo ba hi de ye lasa wani aban be bibi afa ho edamase yenso ye da se pa okay mama ne papa yi eni nkomo edampa che fro say afra kwadwo frempo ebacho wo ton den e wo na bole mu ha me ton track suit ebacho Ghana etio yo medamase so mama me sa akwanwa yi me dia ha me ne ayalolofo no ayalolofo so amu tie mi a omu hwe osompa no mu hwe because trotro davers no enoma mo ye na enye no nanka ye de ani a kire ayalolo station ho okwa abas no esisi ho na o mama mlewa enya 80 enum ne 70 enum ne yi na asalai na bas ni si ho o line nso aba ho na esi ho no na fe so ema no ma be hye ho no ba stop ho no o salai no no musu di watam samasi ye no manim muso ho onso ye ba stop adentina bas ni si so omu load nipa omu line na omu fe station also the same thing ahomache line esora bas ni sisi ho emayo no so omu gu bas ni mu no omu mu ade do ma fa mu no omu ya adwuma no omu timi di ma me mpanimfo na tem a entwa yie yenso esika na ban ni koto bas ni be ko enti yesra ban no so ne ya lolo davers ni nkasa line na wo no yempe se bas ni sisi ho na line wo no na mele wa ni gira wiam no mo bre na bi enoma ne so ehia omu sin enipa no enso bas na ba ne emfa no ma esi emfa nipa yese enoma no onoma ketua bi ko abro bi ma onse trotro da ba ba ntro be fo ayalolo no ne enoma ketua na ekuta no mtibi bo no 20 Ghana eche lolo fe no enti asra ban no se ho no hwe maye na nkrofo ego omu no omu nkasa medamase so medase na ye kai wo se Leicester Company Limited ye ne wo mo na ba ye Leicester Company Limited wo mo bie wo mo boot no correct ya eniema bi a wo pe ya toothpaste ene ne brush no bebre e wo ho afei ya sanitary pad ebi wo ho ena tissue ahodo ni nyina bi wo ho niema bi a wo pe wo ton bie no betu no ha we ye ni ayeye no factory price ene wo mo de aba ha nya atufo de no factory price ene wo mo de ma no betu bi wo ho na koton betu bi wo kogu storm promasid of one niema wo mo de aba no betu bi wo ho na fa kogu stonum na ton na so ton na tufo na nya mfaso efri so ni nyina mu no na 21st clinic the clinic of our time 21st clinic the sciatica commandant wo mo so ye free screening e de ama nti woti wo ya wote menkan se wonya bra kakra bia no aba screening ni bi e ye free me ne me papa eni nkomo eja me mo akwa aba efro sen ya evreme ya bo ache wo no uton den na wo len be mu ato am hei me won kwala ma mi len ni so me ton jeans any shirt nkwara maami lane so anu oduru ha no bia ka obi abehu ana okay me pa cho Ghana etio me ha opa o mo adika aka o mo aka me so me de beto so eye anwumre ye kofi a o ba no pa fe no utua 7 cd eduru anwumre na wo kwa 10 cd enuru anwumre kura 12 boy ya no mo start abekala pass 10 cd abekala pass 10 cd police force su gina ho e na o mo hwe o mu hu o mo te o mu hu de akoso nyina o mo nka hwe enti the baba for na say omo afa yankuwa bi edura nwumra ya na mente ase e kwan ne bia beto aso ana ai la pass no ubetwam akọ amasama ya na enti no mo je sa afa no aban momodia ne Ghana mpanifo omo momodia anya bibi mfa ho na e ha dwen wonse wani tua pa na obi sisi we ya na say sebi o de onim nyansa no ade na ekwaso na enye sesi asemamu a ye kan ye ho ne se solepe e beka sie na uti na sei enye ade na ekwaso no asofo o manim empanifo o manim obi abu na ni aguso na driver fo ni metifo do mo pe ye de o mo pe o mu sisi ye
yanti aseɛ nti mesrɛ mo a ɛnɛ ne kyerɛ ya ɔmu ntu ana momfa ho na yɛhu sɛdeɛ na yɛ nsɛm na yɛka no ɔmu tie na ɔmu te na ɔmu yɛ ho adwuma deɛ ɛsan atɔ so biam ɛbɛsrɛ ɔmanfoɔ mu ofie Kantamanto obiara nim sɛ Kantamanto ahanom ɛna yɛtɔn fos dadaada nyinaa ahanom ɛna wofi liberty ɛɛba wobɛfa kwa no so straight ɛna waba bɛwuram edwane yɛbie nyame adom yɛbie nti yɛsrɛ mo a Kantamanto obi ɔbɛka sɛ wodu kwa no ho ɛhɔ no Kantamanto na ɔmo boa Kantamanto nankasa no wɔ ha no mo nti yɛsrɛ mo a obi atu anammɔ sɛ ɔbɛyɛ dɛn ɔbɛba ha no mo ne edwane yɛbie sɛ biribia ɛkɔ so biribia wopɛ bia woba wonya bi tɔ biribia yɛtɔ ha no mo yɛdam ase ɔsompafoɔ nyame nhyira mo na monkɔ yɛ mmoa da biara yɛda ase bebree na driverfoɔ asɛm a mo kan deɛ na kyerɛ sɛ yɛabɛɛma a woyɛ true drivers wɔ mo PRO egu abam Samuel Amu a GPLTU foɔ mo asɛm ne yɛ kan saa nso na kyerɛ da nso concern foɔ ɛyɛ a mo ne concern foɔ no mo nsɛm ne yɛ concern paa maame yɛfrɛ sɛ Pacho mi di mina maame mina o tɔn de wɔ ha Pacho mi tɔn bags ɛwɔ lane bem lane honorable lane ya me pacho ma yenti wɔ me pacho mi ha onyina ne sɛ last year te ne sɛ driver sɛ as spare parts for nte almost spare parts so on be demonstration me pacho wo edura nwumra sɛnea me nkrɔfo bebree di kayaka na edura nwumra lɔle fɛ no ɔmo to so na ɛsɛ wato so a aboso kan ni nso atena ka anim a ɔno nso kɔ a wahunu sɛ me ba agye me 5 cedis na me kɔ ne agye me 10 cedis no ɔbɛ den wate ne ɔno ate ne spare parts so ama me pacho ne ato so mienu yɛse dollar yate so ba wokɔ black market a unya ne sɛnea ɔmo ka sɛ ɔmo ate dollar so yɛ 10 cedis no ɛna afei sɛ wokɔ bank nso so a wokɔdi lie ansa na wanya entimi nso ebi a me pentama kokwan so na mekodi lie wo bank be 3 months ansa na manya sa rate na ɔmo ka no moa me enti mekɔ black market wo na sɛ mekɔ black market wo nso na sɛ mekonya ne sɛnea mankonya ne sɛnea mo ka na me ba nneɛma no meto so because first na samna na yɛtɔ no 6 cedis sɛ yɛtɔ no 9 cedis mo ka na yɛtɔ no 7 cedis sɛ yɛtɔ no 11 cedis enti na dollar na ɔmo so mama na kɔfɔ mu a ɔmo te radio so kama obia even sɛ wo ba Kantamanto a obia sɛ mo ka ne sɛ yɛate nneɛma so enti adeɛ ne sɛ 2 cedis na wo de de dada 2 cedis a wo ba sɛ yɛate so ntimi pɛ no 1 cedi me hwan nneɛma no so yɛnte so ma yɛn ɛna ɔmo de wo radio so campaign kasa omate niema so omate niema nti ama yen this time no ade to a enko so nyina ye saa nsɛm na omo ka no radio so a form no yenhu ye no eno nti na ama yen so ayeton niema ne ye bre enti nye ye tirim bi na ye den na e bia nya niema ya te so na ye mpese ye bete so niema na nkasa no yen te so ma yen na yen so ya te so me da ase we die waka because me say me ba no minim say ya te so pa nti me say me de 20 Ghana be fa Kantamanto akọ papa e fro say me di kwaku tachi me patro wo ton den e wo lane bem no man's land wo ton den we ton t-shirt ebi na hye we won okay Ghana etio enye bibia me me kranfo be ma timitio na ye ka say so oyire wueja na okuna wueja bra na be de ene de ne ye wo mo a wo mu kunu no ma wueja wo mo no e na ye hwe wo mo me yire wu muso me yire wu owu 8 months ase eko 9 months yi itina ya na wako ekire ho no na oni wo mo akọ kasa mame ne me mame emo enkomo mame mpacho e fro sen pacho me din de akuageman me nso me brade ageman pacho yo na wo ton dan wo len bem e pacho me ton kola nema enkwara de no every day 1 up to 10 years. Oh, okay. Na yabra. Wo len bem. Me pacho me wo baby ayan ye wo no ho na na. Pacho an. Okay. Owura bi wo ho. Okay. Wo de course bo ho no. Ene ye nti we. Pacho me so madwen ni se Kantamanto dwai. Aban bia ni ho no mo betimi aba. Ababie factory afa workers e wa ha se. Aha ne atena hwe ye ma ye kununom ya busuafo. Enso wo yesa wo kɔ wanimu a na gya hyehye asan ba na wasan kɔ wachi ebesi ne bebre ntimi maaye omo ye ne wo mo ha no ntimi sra ban ne se oma na ni nko ha aha eye company kese a enipa egu ha no enye ne samu se mo ba no mo kan gate no ye ho ye gate 12
ansa na wɔn a fam school ntaale ansa na wɔn a wɔyɛ nkyɛnkyɛn enti yɛ company kɛseɛ enti wɔn ma wɔn ani nkwa ha na sɛ security ne bɛyɛ tight na sɛ agya hyehyɛ no ɛmma bio a ɛnka bɛboa because ɛbasa economy ne kɔ fam aha sika wɔ ha na wɔn nso nhwɛ yie da bia bɛhu na ha ase da bia bɛhu na ha ase last year yanka bia nhyɛm na abatoɔ no bebree yɛ nneɛma yɛ ntumi antɔn tie yɛ sɛ yɛkɔ holidays ne ba ɛna fofi anto ata yɛ nneɛma nyinaa ase yɛ ntumi kora na me se me mɛkasa bet asɛm no ɛhyɛ me so enti aban no ontie na sopam na yɛmpɛ sɛ gya hyehyɛ bia bɛsi bio ɛna mepatwɔ mpripifoɔ no so ɛkɔ primaries no ɔmo ngyae atamdidie ka deɛ wo nua wo ba wobɛtumi ayɛ ɛnyɛ medi me nua atam na sɛ wo nua na wodi n'atam no wo ne ne kɔ no ɔno ɛkɔ lusu na wo ɛkɔ wini a wobɛdɛ wakɔ ne nkyɛn yɛn nyinaa yɛfunu baako bu adeɛ akunya deɛ bɛtɔ a obi apere enti kyerɛ wadwen ma no asi me nso me da se bebree ɔno ne nso na hia deɛ ɛna ɔde ato yɛnim no maame yɛfrɛ sɛn me bacho yɛfrɛ me Monica maame Monica wo tɔn dan wɔ lane bem me wɔ honorable ya me twa bags bags no deɛ he bia me twa bia bi me twa school bag me twa ladies bag traveling bag bibia me bag nneɛma nyinaa me wɔ bi Ghana etio me pacho me ha oni say last year no na yesi dollar wasro enti obroni wewu na ne boye den pa e na omo se yate dollar so omo na omo kase yate so ebesi sa brei enema last year abandada ne wona metono ebo a metono ebesi sa brei sa ebo kro na metono na fe so ka omo se dollar wasro nti ne enema boye den enen so dollar ba fam wo ka makradada enkosi me ben obroni wewu fo dollar no ewo fom esan se obi ba wo se yesi dollar yefo me ba ye niam me tone last year this year sa na wasan de mama boarding enti ama economy no edwa enkoso obi aba se de yeso otade no ontimi nto o se eniam yefo na so ora inside ha niam amote sro na amde yate dollar so yesra ban ni se obeye ama ye on task force na ye hu se dollar ne e wo fom eniema na se omote so mai support won susu na odi tax bia keka ho a ema ye hu enti na eniema still ne boye den a sa tax na odi keka ho no o se oyi one no di two abeka ho enti se sa no di two akokeka ho a yesra ban na onyi yi na eniema ni ntumi emra fom mai obama kase ade efo anwa nso de efra brochire ba ne boye den ne e wotoga ha ya na eyefo na eniema eyefo no de pa na eyefo obroni wawi eya factory kese me a me gira me customers be bro 20 ti obi a wo 10 kra company ben na sin Kantamanto eti yesra ban ni se so person na mamwo no ebekọ na nim na ye be kanfo na ontwe na ni hwe Kantamanto na obroni wawufo no nso oni wo nkasa se tax bi wo ho a ode ato so aye nim a omumra bonti no mo ma kire ye se bia mayi we afiri ho makradada na ya bre ache dodo ache efise dollar ba fom na pound ye $17 ye 15 no eniema na ye to no enne musi dollar ye 11.5 or say 11 cedis ebu krona na ye bisa se denti na atumi abasa enka mi hu se ade eba fom a ebu oba fom ekosoro a ebu okosoro nka sa na ye hunu no enka se ti a fom yi eniema na nka ba fom ye nyina ye o mam epagya ni mu a na nka mo so mo de kakra kan na ba fom ni nyina na de babia mo gina na mo gira mo nan babia mo atuasi no emma babia bia enti ama ye bre ade a ye nto no nipa ko bisa wontimi nto esan se me kofa ye ne ente so ye te so ma me anka me so mate so ama enti ye sra ban ni se omra na tax bi wo ho ade ahye mu onyi yi mom na om so om kom ha am na om so om tintimento so bae na om obi awura mu a watimi atobi ye meda mo ase me so meda ase pa enti ono so na dwenkyerɛ ɛna ɔde ato edwa ha no na me hye tiefo na sa me ka tiefo se Sompa 106.5 FM so Accra ɛna waso eguso a wotie no ɛnɛ ye wo live Kantamanto ɛwɔ edwa enum ha ote Kantamanto a ebia ne eye kane ya oba ha me kyerɛw wo de onya du kokobɔdo ho a busasa wo pe Kantamanto dwa kɛse na nkasa enyina kwan ho sane ye wo mo ka no edwa na nkasa no aha na egyina
ekwan fo de omo no oman se mole fo no omo no obefa firi mfimfin ha no ode akwa abontene no osan de ne bo de akoto so konko chiri konko ya na ha dwene pa eno nti na ya ba ye ne Leicester Company Limited womo ye Yas toothpaste ene ne brush enye no nko a Yas sanitary pad eno womo de ba ko bi kura san hyenchen ho eno nso ye new one new product womo de aba eno womo twere ho lizi ohema lizi ono no womo ye ma no eno nti womo se wo ye store ana shop na wo Kantamanto ha na wo pe Yas niema ni bi se ye tissue ana se wipe ana se niema akra de siesie wo mo ho ena nkwada de yi enura se mekọ shop bi mekọ hunu Yas baby diaper ewo ho ni nyina Yas fo Leicester Ghana Limited wo mo na de aba enu nti o pesa niema ni nyina bi na watu aton a tie o ni a wo tu aton atufo nsa no bra we no eye ni a ye bright no factory de no ene de abra wa ha no enu nti wo beje wo yensem na wo so fa kogu shop no na ton wholesale na ne ono nso eba beto akwaton ne retail no enso mra wo ho na beto ne saa na bibia anya fine ye de niema ba dana beje bi promised of wadaroma wo mo na de yam vita enkoda aduane papa no wo mo de aba ya wo mo de ma enu nti wo ba no a wanya busumi nsia de kro no afa na wo de aduane eka nufusuo ne ho de ama no no eye yam vita na so de ma no nyesa ada meka wan hwe ye na wo to ne wo to no ba ko no wanya yam vita ne bi no na wo to kwosioko e de ama akoda no ye mpesa ene Ghana ye mpesa akoda bia benya kwosioko enu nti fa yam vita ma no enu nti wo a wo nso wo tu bi aton na nkrofo abetu afiri wo ho akwakoton no eya no wato yam vita eno ne papa no afa promoted of wo say wo mo adwen empanifo no nso enu nti osoma akoda sa won koto ade bi mrew na afa ye waduane no obema aduane no aye da akoda ne ko a wo so wo to nyom meto wanga enya onga no eno promoted of wo na dia said ye be ye aduane be ye denti ena onga promoted of wo de baaye ni nyina wo ne ton bi wa ha enu nti brana betu bi kogu suto no mu brase kakra ma me brana betu bi na fa kogu suto no mu na wo mo metu nkoton na wo nso nya sika efa gu botom ubetimi atwam bibia ya fine ni nyina ye promised of ho asem na mekan wo mo ama na nso ho a anopa ihyehyehye wo gu su utwa ye fra ne twisco eno na ye fra bibi enafort ya ehyemu eno na me ame bra pani apamdada be ka che se enafortre no ewo mu no eno no kire se ema wo na enafortre no eye energy fortified enu nti wo ye wadwuma no se ne ye be ya wani ha na obetimi aye adwuma no anya sika pade agubotom enu nti na promised of wo baaye wo mo de twisco ni bia ba ye twa free ye twa ne ye che o pesa wo nso ogi bi wie na wo to bi nso de kofi a eno nso so ye de bebre aba ye wona sashe nkitenkete no sashe akase ene ye wo chance mu de akase ni nyina bi wo ho a ye de aba ye nkro no ne ye cowbell promised of wo de twisco baaye wo mo na ye cowbell no kabe awa America wo mo de ka ho ena no achi wo mo de kabe kofe America ena kabe choko ho ahwa ni nyina baaye ni nyina ne awo ya twero ho kabe ni nyina no eye promised of wo mo na de aba ni nyina bi wa ha foforo bi a wo mo san de aba kabe no wo ma ne powder no wo ma san ne America e de egu pipam enu nti ubetimi atobi ene ye bebre ne ye friend evaporated milk no no ma ye ne kama beto bi fa kofie ye de ma wo se ne a ye no wo factory ho no a wo ba betu o factory na wo de akogu shop na wo bi nso abetu free shop no sa na ye de ma wo e wo factory price ene ye de ma wo enu nti wo ba promised of wo se niam amakan nyina no ebi wo ho bra na betu bi na fa kogu shop na wo so tuton na bibia anya fine enu achi no wapom de ho hia me pa time herbal mixture anytime HH mixture and the capsules no ni nyina bi wa ha ye de bi nso aba bra na baji bi sesi a na won so fa kwadi udwuma some malaria be chew de mesrew mempesa ene wo ye adwuma yi eye ate obra so aba na di obra so aba wo tie die no eye se obi o ha wo se nanum ato sika ba ne nsam a wontimi nnidi saa de ne ha adwene pa ubehia time herbal mixture eno betimi aboa na won so watimi ate bi adi time herbal mixture eno na mekan fo de ma wo mo wo ye nchen ha be ma ojo nso a ote ya wo akire ya na enye be ma wankasa ojo nso no utimi hu se ebi akam ebi maaye afi ubewi ase no na wo boxer mu nyina afọ enye ha dwene pa ahwe ma ne besrew e ma no nso wo mo ahemfie ho no we no eye te se automatic akasha ya esiesie ma ahemfie eboa won pa e ma ho nyina di ni nkomi ni nyina eyi free ho ye frɛ no time HH mixture ene the capsules no wo mo nyina ye ne wo mo ne baaye eno achi wapom din hu hia na migusu America no 21st clinic, the clinic of our time. 21st clinic, the sciatica commandant. Eya wo mo dawroma en wo mo hwe mu ama yenya abrofo bi e frɛ no sciatica. Na WHO wo mo mpanimfo no pani pa oda na e frɛ Dr. Tedros. Na Dr. Tedros mo ete WHO headquarters no ni ma de kodi e frɛ no sciatica. Ana Dr. Blessed Foster o ye Ghana ni.
wano ye nhwemu manemfa ho wakọ ye nhwemu ahunu se ye fre bibi siatica ene wo mogi to mu wano no free Ghana ha kwasa abro ne fita yade ye wo doctor fo ni bi ho a wo mo free Ghana no mo kwa abro chem kwatwi mponkose wo mo ban so wo so ye from doctor sade no enye Dr. Blessed Foster Dawromenti what the clinic na ba besi Kantamanto dwem ese bra na wonye free screening emfa mawo wo hwe wo pomu de ama free wonye osempo anye odamanye okapre Dr. Blessed Foster 21st clinic what the aba na se obedru ha baabi a yabo yesesen no obedru ha wo de busa se 21 fo no wen wo ka kora won be kire wo bia na wintimi nka 21st wo se 21 fo no wo busa obi aba kire se wo mo na gina nifa so hoi na wo nya apomden no enwu hwehwemu ne mfa ma wo ehon nko a ena doctor fo ne nurse fo ho no wo mo di kan dwene nia wo ba na ho kan nti no wo bope no wo mo di onu ado ene no kuradie se de de ahia wo se be ya wo ya de no wo bedi kan bo ne bongalat kora ansa ne de wato afidie so afidie no nso no ye be hwa bibia kama na wo so wonya apomden e de aba Kantamanto e de aba ye wadwuma ni nyina achi no ba bia ye te no ya de no ya bo ne se emfensen no a ye hyehyehye mu ne ye frɛ ne boot no eye multiple quest for Dawroma wo mo na abobɔ no kama e de ama yen sanya se ye ba ye na Kantamanto fo ama ye canopy wo soro eno nti ye mfa canopy ensi wo no ankom de ni nyina bi beka ho ye ba no ahaswa ba bia wo no ye ntimi nye ha nyina mo nye sanke de ne ye frɛ no LED TV no screen no kia de kase ba akọ e ba be gba ha tinka megina hai o gina ya ne kura obehume na bibia ye fine eye multiple quest one Dawroma ene wom ye ne sa bia na wudi dwuma bi na opese wom be ye ne se bi ma wo na ne ye buru se ya eya na woni wom adi nkomo wom won kran ha ya east la eho no a ene wom butuo trade fair chi ho no a wom wo ho afei wosi wodan no awie ana ugusu usi odi anu a wusi wie ye no oye UPVC ana se aluminium windows ne glass ne bia na se ni obeye no wanye ne ye utimi se kwan da ho wan hyehye ne ye ene multiple quest for mon komo won ba be ne kama afei na wodan no nso wusie na opese won be ye sa adwuma ne nyina de ma wo a won beba abesiesie ne nyina kama na bibia ye fine won mo no mo timi de glass esi bo so amframa mfa ho won mo de glass esi cement so e wa breko amframa mfa ho ye from multiple quest wo de ohumi a me do mo numbers ne be ma wo na onso ne wo mo akasa ebusia won ma Dawroma ene wo ma so yasene e menne ye de Sompa 106.5 FM Accra ye butu dame dwam ho no a market junction ho no nifa so se bia ofiri atomic kwan no na wo bedru dame dwam ho a nifa so ho no a mfutu kwan bi no a eda nifa so ho no e ya fa ho be se 200 meters away wo ba beto yen se wo de Google map on so na e ba bo we hye mame 21 Watermelon Street na abodome Accra eno e do beba ana se 22 Green Hill Street edoba besi ya dan kese na nim ho pe e bia na ofiri achimota ho na wo de wani ache Tantra Hill e ho no a wunya tra St John's ana se Dome Junction ne so ho no a achimota mo ho no wunya tra ko anim kakra bia wonifa so ho no a no ba bia Ecobank ne wo no e ho a e na yebutuo ana se sa kwan ne so na mame na my Emirates studio ha na yene Leicester Ghana Limited very well na niema omode abaha ne no wo mo nka ho asem enkyere ye na eno achi no nso ye nkwan ye befa so a ye betimi acha ade opanyi ye bedi nkom pacho betranse mpacho ai medase ai yo enti atiefo me mamu nyina akwa ababiem eba Kantamanto market se wo share live on Facebook page a Sompa 106.5 FM Accra ena ya peja radio no every Dome market ena ye dia babesi dwom Kantamanto mfimfin pa ena nye yenko an ye bae ye ne nwumaku a oma partner with us ne bae omo bae so omo ba beton ne ma efo omo ne ma omo the wholesale price ne bae apart from say ye cha ade no na omo so ton ade ena 21st clinic a friend is sciatica expert no omo so ye free health screening e de ama Kantamanto adwadifo etimi srew da bia wo badwom nya kwan ko hospital enefa 30 minutes bi betena ha na yenhwe wumpom den mawo na bibia koyie ye ba nso yamfa nsapan ekunafo ye che omo ntoma enkomo na ye di ni se wudi akire a na ya che wade sabre me ni Leicester Ghana Limited be di nkomo eti obre mpon penipa be ye miensa bi mame na ka kire omo si wo ntie nkomo no mi wi a mebusa wo mo ho asem obutimi yi ano a na ma che wo mo ade me che wo mo ya toothpaste ene ne brush
na me de Promasidor Twisco aka ho na me de Bell Beverages nso aka ho eti ye krado na nkomo na ye ba be di rubetie ni ye pa na ama akyɛdeɛ no nso wonso watimi anya bi yama mo nyina kwa ababa Sompa 106.5 FM Accra ye OB Bus edition ene ye wo Kantamanto market emfinfin ho ne ye wo wonua ba kosua goaboagye kosua nhira me ne me ma ye technicians wo mo nyina ne abepie ha ye broadcasting live edi afa ho obi was enye lady na no wo ha no mpacho ye me free apam dada anim ma ba apam fufrom apam dada no mafrim ena ma ba apam fufrom eti apam fufro no eno ne sompa Yesu Kristo kro de apam fufro bai ya free Old Testament no ya ba New Testament no eno ne sompa 106.5 FM Accra obani memo akwa ba o ana de mamo mema wo na mi amete ase etina ye Saturday no waje wa home pacho na bibia boko de na Leicester Ghana Limited ye mama kwa ba nso se nemo ha ye wa ha pa enemo ha se mo ye de metio misro tie nkomo no o na enho asem bisa no na me de be fa ho ache wade enkomo na me ni wo mu di no obekeka ne o mo ba ye o mo be ye obeka ne o mo ton obeka ba bi o mo wo obeka o paniama ni bia tua etinya abotre na tie na aboa wada roma mo pede wa hade na mo ye wa ha enedai de ye ba ha boko Sompa OB Bus wie ene Leicester Ghana ene abesha o Kantamanto ha wie ya come market bebre afi na yodu Kantamanto ya bedu he chiche na ye chiche ene ya tete so okay ya tete so promo ene ya tete so promo it is a sanitary pad kra me fan say nipa no we ye wholesale price no what matter so say a tissue so matter so toothpaste or toothbrush or matter so 18 no na say weekend ukototo sa na na kofia won ha ho eno ansa obeba ha na because we no ye tufuo bo 18 Sompa OB ba mo ne ya partner say mo beton ne ma atufuo bo na afenso no aside say wo to price artist no say to price a chawade wo ho ene wo to ade wo Leicester Ghana Limited ya ye be san chawade say bit say Yans toothpaste Yans toothbrush Yans sanitary pad Yans tissue aye hie ni nyina bi ofie no ne brush ne ade wo to ane ya san chawade aka ho ade akofie okay yen chance Leicester Ghana Limited ade na moye yo Leicester Ghana Limited the obi any man years na so years no company name na ksa na Leicester Ghana Limited na years no years pad wo ho na years pad no ye wa huru bebrebe na say Yans sanitary pad mu wo mu ahudo bebrebe be enum okay ba ko 5 to ko abo no modu o de colors no e no de to ba color bia so wodin okay colors ba ko 5 ye wo purple ye wo pink ye wo blue ye wo green me ba cho colors no mo sanitary pad colors no bobo so ma me mu wo purple mu wo blue mu wo green ena de ena pink ena mo sa wo pink sorry ye wo purple ye wo pink ye wo blue and ye wo green okay and ye wo light purple na mo sa wo light purple okay the colors near 5 okay colors near 5 that is Yans sanitary pad Yans sanitary pad okay oba bia so nim de oto a eboa no okay eti purple no wo de eye blue no wo de eye green no wo de eye pink no wo de eye light purple no wo de eye me frɛ oba bia busa wo say colors no ka be for mami wo ka for mami ana ma che wade eti we ne sanitary pad ede na Yans sanitary pad ensunsu eda momo ne ada sanitary pad ne ntem ensunsu eda ne ada ones ne say eno kra no de ka man na nanim nenso no mesa kan ede susu say se wo bo ya sanitary pad na se wo bo a ema ahontosu bi a feeling fufu bi a wona matimo say you are too comfortable ne se wo yo ba na bosumi akwantuo no de wonya nume no poso nkwa de a wo be siesie wo ho se wo use Yans sanitary pad no a wonam a wo de akokoduro ne nante wo nhwe wachi wo dim say wo ho nsei
Who when must say, Meboa? And one stays be only problem cry. All right. Yo, now yedim some sounds who toothpaste you ho. Can want some tray. Yo, yes, our toothpaste. Bako 4. Now 4 no. Your Yas fluoride toothpaste. Yas fluoride toothpaste. Muntie di ni mami o na me beche wade. Yas fluoride toothpaste. Your total care. Ewo hair bar. And yes, our whitening. Okay. Hair bar. Total care and a Yas fluoride. Okay. Bako for bia so need to media edi. Okay. Now I think so you see I feel from ever 2026 you the Yas charcoal toothpaste. And so beba mo de Yas charcoal toothpaste nso esen ba na setete ya na nom de na na o mo fa body tire na o mo de abobi diem na o mo de twetwe o mo se a na o mo sin tutu da no ma fa ba for kwan so aye ne yie mebo a eno an sa ya ne yie pa a oba if you do free next year kono so wonya bi na do tu si abon se wo yiro wo se ho beti hwam. Yo, eti waka yan sanitary pad ne ho asema kire ye. Waka purple, waka blue, waka green, waka pink, waka light purple. En wasan so aka mo toothpaste no. Say mo wo Yas toothpaste ne fluoride no. En na mo wo whitening, en na mo wo hair bar, en na mo wo total care. En wechi no minim say mo san wo tissues. Ka ho asem kire ye. Yo, ya da se. Ya na bebre na nim say Yas na no ane pad. But say no you koye limpa. Okay. Said the side pad no, you did paste abeka ho. Say tissues eka ho. And aside tissues kwa no, the best call panty liners. Okay. And also ho. Na tissues no, your kitchen napkins. Okay. Kitchen napkins. Montie mami o na mbebusa wo ansa meche wade. Napkins. Ene wa hodo mienu. E okotoa ene kese. Kitchen napkins, ya hodo mienu kotoa ene small and big. Yes. Your Mama Yas. Mama Yas. Mama Yas. Kakakana marato kitchen no mu use no. Oh Papa Yas. Yes, our Papa Yas. Oh Mama Yas, Papa Yas. Yeah, Mama Yas, yeah, Papa Yas. It's a very many day or ban subinani dear. Okay. And yes, our tea roll. Tissue ya toilet roll no. Musa will be ho. Swa, utimoso baby tea, ko yi ankasa. And ya no me dia do to atimoso no we dey. Nsem wo ho. Afin so ya sa the pocket tissue bedwa so. O enche mo the pocket tissue ba. And ona ma na she obotom. Senka ye ti Kantamanto dwom ya awia bo kakra ya emfifire ti yi na agya wayi kakra na de afafa wani mu a na ye kama. Na Leicester Ghana Limited every tete amode Yas product bedwa so no. Omanfo agimo atom preko pe. Eboa nipa setena mu yedie moma efie eya akono menim se mo sanso wo ne ede wo horo ye nsa wo ana meboa washing powder. Okay, good. And na me pe fa che me mo washing powder na kan wansam kakra kire me your washing powders and your available SKUs wo say that kese nkwa na wo be no so from 2026 yeah, washing powder. Washing powder. And kotua 50 grams, 100 grams, 200 grams. And to kotua be on here, and I said, I crave on here, person the idea. No, 15 next year, you didn't have a bed just so. Okay. He said, I can send a wall in a bucket, you know. He said, I will to be one more, I crave the idea. I just saw time bucket, and so I should be. Okay. But from next year, you dear. Mobayan Ketuani, young Kotua, and two number ultimate never Kakre Bikra, what's in Nadia Dijuma. And ne Kantamanto Germany a war. Sompa 106.5 FM. Ye beda ye hu adi akire Kantamanto fo. Ye ware Kantamanto fo. Ye ka wo mo ha no ma bi ne die. Mo nso ma bobo mo nsesen wo ha. Mo di niema agu mo amoton. E de na wo be ka akire wo mo a ebi a omo koto niema obi wa ope sanitary pad wo pe washing powder wo pe tissue de na wo be ka akire ne se omra mo shop ha na wo meto na ye mfa nkomo no emre wie na memusa one or two question bi na menche omanfo ade. Yo medase mesro bibia se wa ha wa oba beto akoton wa wo to bi edi akofia akoyuso December na ebe
amanfo bɛkye check gift ne ade ade eti ma mo pay gift ye be enche ye be hampers ne ade ade do table no ho a ye betima ye bi kwa de ama wo okay so de aboa wo wie ma mo de come shop akoton no ye betete so ye wi a ye be ma akade a ye be boa ma mo de gudu mu shop na se customers ba kwa na a chede na ele be che wo no obetimi de ma customer no na customer do kwa e chena wasa aba wo shop eti mo niema betimi de obi beto betimi de ama a gift now they ma customers na de ani gi aba na da bia no wo customer service na ye je eno an sa okay you know yes we boa o kwan bi so na adwuma na so bese wo bie no bia so nya obobre e o be bia o ye wadwuma e wadwuma so etumpo enti no ye wie de number so betu dwa wie mo am betimi aba table no ho no mo mbra mo am ntimi no echire mo frɛ number no ye be hia anase me ametu ka abamo ho na de o se ka na yaka ni ahwe se de be fa so e be boa wo na o shop no be biara e wo bia no e be ye kra be hwe eni e fa number ni tu dwa fi se wo kan obi ani abere se mid kra de se mekɔ ebi akantamanto mekɔ kanashi mekɔ dome mekɔ malata mekɔ madina market akɔtɔ na boarding de eni me beto no wo ha ya na me frɛm a na mo de niama na brɛ me na ama me matɔ no fofofo imagine se wo shop e wo ekurom ana wo shop ewo ye US na ansem potamo na wa frɛ number ni ye de atufo mu atufo bode abrewo enenenso shop no ewo ha sanitary pad fofofo tissue fofofo toothpaste ne brush fofofo apart from se meche wo bie no omo nso so e ton no fofofo a o manfo ni ho agro wadaro ma fa number ni tudwa na ye mfrɛ number ni 0245 we 0245 936 129 Mrs. Subio. Yeah. 0245 936 129 Yenko biem. 0245 936 129 and also between myself 050 860 2981 okay, so can you go 050 860 2981 so friend number no be a wo bia no eno kwa ya ye be say to car na e sa de abrewo te na afi na akoto na obe wie wa satis ka fofra sa kofa car na be product ba kodu ho na se nipa ne frɛ mo am be sesa ne ma ne de akɔ sanitary pad ya sanitary pad ne brushes ne nyina mo de be kwa kɔma nipa no eti na se matini TNT so kura eno masan de ama na tufuo bo thank you Leicester Ghana Limited ye dem wose se Sompa OB Bus ma partner dome ye ne mo a Kanashi ye ne mo a Kantamanto kura de ya mamu ana because ye no ya ana Kantamanto fo ni ti ye no mo ba ye ne ye wa ha omusi Sompa fo mani eden omba ni age ha utu ye ntu osu abrobro ye tim de tim ya fa ba bia eti ye dem wose eti we de me pese me busa nipa bi na me che wo ma de me am busa nti kwaje wa ho me ma me ai pa chon hwan na me pese me busa sanitary pad ne ho asem why you ready say obeka aha sorry na oba bi mra jerry video mame na ha ye dwom nti obi atimi fa ba bia oba partner se na me busi wasa na atimi yi ano a video mame pa na hia me de ye ma de oba pa na ben mic na mame na kagu mic nim me ba cho ye friend say pa cho ye friend me Emilia yo enkoma ye di wo de me share them sound specific question fi say only first person enkoma ye di ye fa Leicester Ghana Limited hu nyina no emu de he na wo kai na me ncha wade me ba cho mic na kagu mama ntisa ye nti o what chiro ene ma chiro o de say Omo washing powder. Yeah. Kaya fa yaze ka ho. Dabi nyabotre. Ade no meji apo no. Eya ka no Yaz washing powder. Aha. Yaz washing powder. Omo Yaz washing powder ha. And omo total care. Total care no Yaz total care. Yaz total care. Omo Yaz herbal. Yaz herbal no so enu ye toothpaste o. And na total care no so ye toothpaste o Omo Yaz charcoal paste. And we beba next year. Yes, you know. And we beba next year. Obi po when you obi o pese mi busa no ehun asema na ha. And na dey ebiem. And am some kitchen napkins. Kitchen napkins no. Almost small and big. Small and
me man kabie. Mesro, mama na de mama. I mom fa de emre me na me fa nche no ha. Me come say 21st clinic for was through ho. Omo ye free health screening. Eti me so ko delay e be say queue no so. Ai Fabra ha ejom Fabra. Ejom de wunya no say wunya no studio. Obapa we yes toothpaste whitening no ebishim. Enna toothbrush ebishim. Enna Promasidor. One more Twisco energy food drink and also bishim. Enna Bell beverages almost a sponsor. One more so no one more day 7-star eshim. Tu koma deɛ wɔ mu bia wo deɛ meda wase sɛ wo yi ano kama me pa chon wa biem na bɛba wo yi operation wɔ ha wo ho bonsama wo di no biem Emilia bonsama Emilia ya deɛ me pa chon Leicester Ghana Limited nkɔmɔ no ho na bɛba obi se hwe wo kɔ akodi wotie nkɔmɔ no wa wotie nkɔmɔ no bra na me musa wo na me nkyɛ wadeɛ me kanyina no ɔkyerɛ mo Many Leicester Ghana Limited twetwe nkɔmɔ no wɔn ka near toothpaste ne nneɛma a wɔn tɔn ɛne sanitary pads a ɔte yɛ abira ibisa baako ne mmienu bi na sɛ wotumi te ase a na ɛtumi aboa ama biribi akɔ na Sompa yɛ wɔyɛ dwum bi a yɛbɔ maame wopɛ sɛ woba na mebusa wo ho asɛm anaa yɛ wɔyɛ dwum bi a yɛbɔ na saa dwum no ɛnɛ yɛpɛ sɛ yɛbɔ no mprenu na wote sɛ wotumi to dwum ne ma me a Obia me manadeɛ baako nko amema utu adwum na bebe matoni abo ama me no eye Sompa TV yadwum sɛ wotie obɛbɔ ato asomprenu o de fa phone recordo miwie na me frɛ wo na ntimi to nwom ne mame a obia me mana one gift nko amema utu sɛ watimi ato nwom ne nti na aye kama na sɛ wo twam na ha ye wo fɛ a Eye Sompa 106.5 FM Accra. Ye station a yeti wo Kumase. Eni abebie bi e won kran ha. Ena wo nua ba kosua go aboaje me free fida dem aba fi fufurum. Me na me ye general manager Emma Sompa Accra. Ena matam studio no radio na mde abesi dwom. Say me ye beda ye ho adi a kire Kantamantofo. Ne ma hu se station bi aba. Ye fra no Sompa 106.5 FM Accra. It is a walk Kantamanto na wo fidie ne da fida dem wo yifri ho na fa bra pam fufuro nim at the station bia yifri ho tune in Sompa 106.5 FM Accra Sompa 106.5 FM Accra for fidie ne to Sompa na eniama papa efutuo nyansapo enye radio wutie keke radio wutie ma hu nyansa radio ye inform ye educate ye entertain you ye bo jom papa Emma Kenyao. Na yeda ye hu adi ye friend bibi market activation. Ye kwa dome market ye kwa da ye hu adi. Ye kwa Kaneshi market ye kwa da ye hu adi. Ye kwa bia nso ye wa mo. Ene nso ya ba Kantamanto ase ye ba be ware mo. Etini ahyehyɛ ye ho kama no. Because wo ware ye. Ye ba no ye de ntoma ba se ye de beche. Oba bi a wo ye kunani a wo Kantamanto ha ye de beche wo. Ena misade me sponsor se baye ebi ye Leicester Ghana Limited wo mo na wo machi ha yi wo mo de Yas toothpaste ene ne brush Total Care hair bar fluoride ene de whitening ni nyina ba wo mo che ene wo mo tobie ena wo mo de ama atufu bo nti wuduru ha tobi sanitary pad no wo mo sanitary pad no wo mo pink wo mo blue wo mo green wo mo light purple wo mo deep purple ni nyina bi Wama de more to phone say sanitary pad no ejom say wuto no 10 cedis aha ya chemu mienu e na abeto no 20 cedis a ya chemu mienu e na ye de ama wo e na Promasidor wama na de Twisco energy food drink onga cowbell wama de nyina aba e na wama uton bi wo ho atufo bo e na wama chaw tea it is a wonkwaji bi free e na me sade 21st clinic ba ye Kantamanto ameba no ebi mu ada bia wo bedwom wo nkɔ hospital and me the hospital na toa be ye free health screening free 21st clinic na wo manim hey bowura ho kwahya wo blood pressure and I want to yesu obi ewu mu amuhwe 2025 nipa ewuo heart attack high blood pressure diabetes hypertension ye pese ubewu ye pese wudi ubere so aba etime the 21st clinic abro ye fra wa mo sciatica expert
Womo ye free house screening to to ade kakra na wasɔre no aba na yaba be ye free house screening ewa ha enne ye dwumadie ni nyina ye African Kantamanto enam radio so enam ye social media platform ye social media no eye Sompa 106.5 FM Accra ko ho sesia ko Facebook no ko ho ko Facebook na ko Sompa bosompa wo de bosompa Accra evisa Sompa ni obi ko Kumase ye obi won Kranza ye obi o Tachiman ni nyina so ye Sompa eti wo bono amfa nkran na ama won se wonam Tachiman won sa wonam Nkranza won sa wonam Takwa won sa wonam Sunyane eti ana de Accra na ka ho na wa like no wa share say ye YouTube nso a Sompa FM live na wodam na afidie no nso na wa radio no wo ho a tune sesi a station bi da bia broskoto ne to baabi na fa beto Sompa 106.5 FM Accra na ye wodwum bi a ye bo eti ye ba betie dwum no tie dwum no na ye mebo nimprenu na kire me fra na to dwum ne half kora ama me a me che obi a de baako wonko a me che wo mienu Tony yenko Sompa TV, yabo, yabo, yabo.